Yes, afia sasia no na dodo na free say nkoguda yentwa nwie. So obi ka cho say afina wie ye na obetua wo kana ma wa me pa cho. Ma yam hihye okra ka be se bosome nan. Etu so waso obi bua no aboaboa ho se bre na nya so anisa. Enti anopai wadaroma. Se de adwumade ne hyehyɛ no SB etie no saa ne yɛkɔ no ntia de wie mu sa kyerɛye no de bɛma wo na afe ye wie a yɛtie onyankopɔn asɛm na yabɔkwan ne de ato no de ama agudie ma konfo no na wonom so de akɔso ɛwɔ agoprama so de aba bɛsom yene and after that no yɛde woda chinti de bɛsom wo ye wie woda chinti na yɛde da boka ta wodo abadwa so no so de asom wo na enkoma wodo egu apono so no afei ya free asia didi mu nkoma a yɛne animdifo ene betwetwe nkoma sabi wanoma ensema wodo no mo nim dom betumi aboa yɛne no mo mɛyɛ na manyosɛm enya MPP nya DC enya CPP nya gum enya akuadonkwa ne wanoma mkeka ho na yɛyɛ da bi ahanim ne nya sa na tie enti anopai yebesom na mo migidie se babi bia butu bia na anopai ho ye babi a wotime nka bia migidie so oba de adarumanti bibi bia ekoso kama yenua no taxi drivers fo ye yimu anye ye da bia da anopai da mase wate afi akwantufo amote ye hye mu so ye da mu nyina mase ye da eye akuafo nyina ase wa mo na me aduane adi anopai ye sori ya no chabe ye mu ana ekebe buada eti ada wanu mase le pacho abeduma yafo mo amuhye yesika so mo amuso mo hwe yapomden eho ensenkaye mo amu kyerɛkyerɛ ye nade ama yedimdie ani mo amaka hu ni nyina no mo amaka hu ni nyina ne ama mo nyina ma kyea no pɛ yada mo nyina mase afenso mo agya mo ankasa obade adoma kyade a mo ankasa mo de mo nsa ye bibi ma mo ho anopa ya mamu nyina ma chen yada mu nyina ma se samaji ya tumo sampa. We are the best in the east and yani you feed you with the right information no so the reliable source na ne yen yada wase anopa yi nyina yen kamom ne ensum Ghana my why enye sabi mpleduasa America so nyantokwa so na mum ayewodone kroye ekwan so mami fa wiem bobia ne mawai na afe no yantoa so emfa enfiri ho no mo ma me fa wiem bobia ne emaw na ene sei na Ghana Meteorological Agency one mo enso ede aba sa ewiem no na ne bobia no se ne besi bi enso akro Wacha se anopai ewiemu eyekusu kakra ewiemu ayekusu na wacha se be yekusu saa twema fiti nonkono ede ekro no yenhwa ni mu se ensuo no be firi ase se egugu ai wacha se yenhwa ni mu se be gugu fiti eye nonkono dubako ede ekra no kosi be se no nan mu odmu ni nyina no wache se nsuo ginagina wiem etiene no uhwemu a ene se nsuo no beto ewo yempatam hanom no achiase suadro oda ofonse ayirebi asane manso across no wache se ne mia yahodo abembe ye nkwaye ne bepo wo no ose ne se nsuo no ebeto no eyade se ewo soro pa enti no ototo nneoma no ahu se de o se be ye no enso so ede afasanse ne no ose nsuo ejina eye ewiem enti anu ahye ne so ede amayeti tituru ba ne se ye ne akuafo no na eye ana wose yatoto nneoma ye se de obekọ ewura mu no na nsuo no nkoka ho nhye honum na embrim wo eti ene no de wose nsuo ewo wiem fiti anopa ya de kọ ni nyina no nsuo betimi enso agugu enti anu ahye ne so enso so ewo ho ne mo Ghana Meteorological Agency wiemu paadi hunufo no wamo na ede eba ya yeso yede asomwo wadaroma afi na ado kasefide no atoya no ha eya number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM dwumadi asoguso wo etie no watodin ese Maakye adwempa ye ne Kofi mensa dwene papa na papa endu anim kan enei mene wo somfo
abusuafo ebetie nyame asem. Jesus, enti na wachi mu ono yade asiwo no ma Yesu ade Yankopɔn enam ahenkan maakye badwakuo no so aka kyerɛ wo sɛ wɔsɔre afiri na hingwam no aba behu mɔbɔ na wadom wo na wode wanimonyam no ne wadom ne wo nhyira no de abrɛ wo na wɔnsɔre saa kɛkɛ ɛwanamo bi a wɔsɛ wotuo ɛno nti no sɛ wobɛhwɛ a ana no dwada ne yɛkenkan wɔ ɛyɛ ɛdwom etire wɔ ha mienu ɛne akyiri pɔ akyiri du miɛnsa sɛ akyiri pɔ yɛ ano ha madwene wo ɛdi yɛkenkan wɔ nwom wɔ ha ne mienu ne yiyi mu du miɛnsa manya ne yie na wɔnom no na wɔkyerɛ yɛn sɛ wo bra so ɛno nti na Nyankopɔn sɔre afiri n'ahengua ne mu no yei wo bra so it is your time wo bra so ɛno nti ɛwɔ sɛ Nyankopɔn sɔre afiri n'ahengua ne mu na ɔbɛyɛ wadom ɛno yɛ aduada no Psalm 102 verse 13 going no yɛkenkan yɛ no deɛ na wɔkyerɛ yɛ no ana ɛgɛ ana no brada no yɛ nrada yi yɛkenkan wɔ Matthew asɛmpa no etire nwɔtwe ne yi mu aduonu miɛnsa Matthew 8 verse 23 na wɔn nso so ma yɛhunu sɛ Onyankopɔn wɔse yɛhwɛ na yɛsɔde no yɛma no sɔre firi n'ahengua ne mu wo na wobɛka biribi akyɛ no wo na wobɛbɔ puru ne mu wo wanamonto betu na bɛma na sɔre no aba bɛgye wɔ eti yɛkenka ne ehunu sa na no kodua yi mu na papa yi owura yi ɛwɔ kodua yi mu na kodua ne hihim na soɔkye no ɛbobɔ na kyɛsɛ ehum ɛtu ba no wɔnom ɛkae sɛ da bi yɛwɔ owura yi wɔ yɛn nkyɛn adan na yɛtena hɔ na yɛkɔ ahoyɛnyam ne yɛmma ɔpanyini nsɔre etu mo nyane wɔ panyini so owura sɔre na yɛyera na mpa ɔsɔre na wɔgye wɔn. The Matthew 8 verse 23 the ma yɛ no Matthew asɛmpa no na and God will arise and have mercy on you. Nyankopɔn abɛsɔre no wahumi ne umienu mɔbɔ na wagye na fie ha nyinaa mu na anɔpai wɔse wait for the Lord yei ai hwɛ yehu sɛ yɛbra so eti yɛka biribi kyɛ Nyankopɔn no sɔre firi n'ahengua ne mu ɛne yɛka kyerɛ no ɛne yehu sɛ daabi Onyankopɔn no ɛwɔ se yɛne yɛma ne sɔre yɛne yɛbɛma na sɔre anamotu yɛbɛtu ne bɛma na sɔre ampa yɛtu saa na mɔ na wie deɛ wɔ se yɛtwɛn na wɔde nhyira no ɛbrɛ yɛne sisi a wasɔre wɔde ba etu wɔde ba ne sɛ wɔnyɛ ɔtwɛn honhom na wankasa ɔpere wo ho a wanhwɛ a wɔbɛba no na wokɔ yei ɔbɛba no na wokɔ nti anɔpɛ yɛ mpɛ sɛ Yesu Kristo wabra wasɔre na wɔtwi mu ɔde wo nhyira no bɛyi yei ɛnɛ ɛyɛ the midweek eti anɔpɛ yi wɔsane ɔba but wɔn mo bɛnya ɔtwɛn atwɛn no yei ai wɔnya no wasɔre wɔde ba etu wɔde bɛyi no na sɛ ɔpepere wo ho a na wofiri na kwan so de anyo bi na kuma ntwio ɛne bosi akon wa na anka agya wa na do tirigi wa kyerɛ ma ti anɔpɛ yi wɔse wait for the Lord twɛn Nyankopɔn twɛn no ɔba wasɔre ɔba encourage ɔba enti ɛbɛkenkan ɛwɔ James 5 verse 11 yɛkenkan wɔ James 5 verse 11 no ɛno ɛyɛ Yakubu 5 verse 11 na Yakubu nwoma no ɛyɛ etire enum ne yiyi mu ɛyɛ dubaako ɛne yɛkenkan no ɛnɛ da yi na mepatwa wafa atwerɛ konkon na meɛnkenkan yɛn sɛ memaka kyerɛ wo sɛ me ba dia na kyerɛ sɛ Queen Elizabeth asefo di nyinaa no
mo be kenkan mo borofo no na agya akua mansa ne ya mansa nso so emba ne nyina kenkan wanu mu twi no nti ya kenkan twi no Yakubu 5 verse 11 no wose hwe yebu wan a wohunu amane to wan bo ase wamu no ahotofo hwe yebu wan a wohunu amane to wan bo ase wo emu no ahotofo mate Job amane hunu mu boaseto no na mahunu sade awurade ma no wie no sade awurade ayam ye dɔɔso na waye ti mobro me fa ni biam di amaw wɔsehwɛ yebu wɔn a wohunu amane to wɔn bo ase wɔ mu no ahotɔfoɔ anti anapai amane na wonna mu no ohaw na wo mu no ye sɛ wobɛtimi anya wɔtwɛn na wɔhwɛ aduade anim na wɔn pɛpɛ wɔ ho no nti no wɔse wɔ hu sɛ wo no woyɛ ahotɔni ai woyɛ ahotɔni ye enti anɔpa yi wɔde ɛyɛ Job ɛde yɛ mfato ho de amaw na mene umienu nyinaa yɛnim Job ama ne hunu a wɔhunu yɛ atete ne atepo yɛ wɔkɔɔ mu obi a na wɔsom Nyankopɔn no kware mu o na ensɔhwɛ baa ne soɔ na sɛ ensɔhwɛ na baa ne soɔ no anya se sɛbisɛbi mprɛduasa ne bɔne bi a ɔkɔyɛ yɛ o ɛne onya asa so twe no bɛdi kaka kyɛ ɔse wɔ no na wɔsom wɔ no kware mu nanso so ɔsɛefoɔ no tumi tutu anamɔn ɛkɔ agya ne nkyɛn sɛ wɔmma n'akwanya na wɔnkɔnkɔ so Job nhwɛ yei wɔnkɔ so Job nhwɛ sɛ so hu ni sɛ na hunyadeɛ na wanya no ɛnu nti na ama no ɛsom Nyankopɔn no kware mu enti eduru baabi no ne Nyankopɔn so de ɛkɔ makɔ Job minim no papa minim na koma mu kwaye de obetumi bia enti eduru baabi a Kristofo a wase yɛ te aseɛ sɛ ensɔhwɛ yɛ mfasodeɛ ɛde ma o Kristoni bia o Kristoni a wusuro nsɔhwɛ no aka o kakra yes o Kristoni a wusuro nsɔhwɛ bia no aka o kakra esan sɛ ensɔhwɛ ni mu no ɛna ɛbɛma yɛ hunu sɛ ugidie no sɛ na sebetie na Nyankopɔn gyina ugidie no so na ɔde akɔmmoa na so ogyina so de kɔmmoa de wɔhwere nyinaa no wɔbɔ ho mienu miensa ɛnan enum ensia na kyɛ sɛ ɛkɔ ane sa na ɔde amaw eti wɔso wɔbu wɔn na wɔhunu amane no na wɔtɔ wɔn bɔ ase ɛwɔ mu wɔn pepere wɔn ho yei hwɛsu a wɔasu akyɛ hwan na nim sɛ wobrɛ no koraa aso wobrɛ no aso Nyankopɔn sane na wama obi firi nkyɛn baabi no abɛdɛfɛdɛfɛ wo oh awuo yi da biara wokɔ asɔre da biara wokɔ mpaebɔ fiada mpaebɔ wontumi da ɛne wagbɔ mpaya nyame a wɔnyɛ wusua yi wogyiri sɛ wɔ hɔ deɛ wogyidi pa sɛ wɔ sɔre aba bɛgye wo deɛ oh minim ɔdunsini ne wɔ ha ɔyɛ akyire ya ɔn deɛ wokɔ pɛ ɔbɛma ɔba no bi na wɔde wokɔ ɔgyegyefoɔ anɔpa yi obra no so o obra no so Nyankopɔn ɛsɔre abɛhu mmɔbɔ abɛdom wo ɛma ɔsɛefoɔ no ɛmɛsɛ wadwene ɛma ɔsɛefoɔ no anɔpa yi wɔma wade pa bi ɛnhwere wo
esan say enya wo nko a ne wotini ni a ensɔhwɛ ato etu Job na wotintim ye agina wamu na duru baabi kura wono akasa ne yire kura mpo no convince no sɛ de bɛya enko be pare ne Nyankopɔn be pa ne ho achi entu ohun sɛ hwɛ enkrofo mo be wonyi nyina na ekwani da won so no won mo ma wo mua wo ba hwa kwankyere wo sade ma wo ye hwɛ futu a wo se tu wo onse ogigi wa konsohwe mu ogigi wa konsohwe mu etibre no so na mmom wo se towbase ye towbase sanse Job na mani hunu ni mu nyina no oto ne buase na woto ne buase no Onyankopɔn sɛ uhunu sɛ de awie no ye uhunu ye obusa wo uhunu sɛ de awie no uhunu sɛ de awie no Awurade Nyankopɔn na yem no ɛyɛ yem no yɛ na dɔɔso ne nyina ne sɛ obenya ɔtwɛn ti na wɔtwe mu no wasɛ yɛmbɔ wɔse wɔno Nyankopɔn no ɔbɛsɔre na ɔbɛhu ne yɛmmɔbɔ na sɔre na ɔbɛsɔre no ɛnyɛ so ɔsɔre ya na ɔba prɛkopɛ hunu sɛ wɔno wɔde mmerɛ ɛyɛ adwuma yei ɔwɔ mmerɛ de ma wɔ biaa yes it could be sɛ wo de na so but wo ni yɛ no wanam obi a wobɛtu na nɔpa yi ntu no unhu na nimonyam no anɔpa yi twɛn yei twɛn baabi anam kwan so a wokɔ no san wachi ɛhɔ ɔtoro ye san wachi na kɔtwɛn wo nhyira no ɛwɔ fie kɔtwɛn wo nhyira no wɔ adwuma mu hɔ yes Onyankopɔn de ba ɔde ba twɛn nyabotrɛ aduru so na wɔtwi mu ɔkasa yɛ ho na wɔtwi mu ɔpɛ sɛ ɔma ohunu sɛ ɛnyɛ sɛ deɛ wokɔ mu no ɔhunu yɛ deɛ wonam ne nyinaa de n'anim adagya wahunu na mmom no ɔka kyɛm no mmienu sɛ wɔde mmerɛ ɛna ɛyɛ adwuma na wo mmerɛ no aso na aso no egyanamotu a na wobɛtu egyanamotu a na wɔtwe mu bɛtu ɛna bɛma wahunu n'animonyam anaasɛ wohunu n'animonyam yei yɛnti aseɛ saa na Nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ na yɛntwɛn yei yɛntwɛn saa bere yi a wɔsɔre na wabɛhu yɛ mmɔbɔ yi yɛmpepere yɛ ho mfa yɛ ho nkɔto ɔhaw ne amanneɛ bi mu sansɛ ɔtwea no saa wɔ bonsam ne deɛ wɔde n'adeɛ ne ma wɔmfa mma kwa twɛn a wɔntwɛn a bepere hu nti hwɛ sɛ nnɛ deɛ to wɔ woda wo nna sika wanya bi sɛ tam ntimi nni wobɛdi kura nso so a yɛahyɛw yei kakra ɛna wotimi die sika a wakɔgye a yɛsɛ di 5 cedi a day so kais ne fie a wasisi ɛno akyi kura no yɛsɛ dan ho amammerɛ wankɔyɛ a ɛno nso so kura na asɛm bɛɛ kuraa ni ye twɛn ka wo twɛ Awurade a hɔ n'anim obiara nim abira Nyankopɔn ahyehyɛ ama yɛn etu wodia ne sɛ abira biara no wobɛyɛ alert sɛ wo twɛ Nyankopɔn animonyam no betima ayɛ nnɛ betima ayɛ wɔkyena empo saa abira meka sɛ obi ne sa ka ne deɛ twɛn wɔtwɛ yɛ nti ɔhyɛnkani wɛ sɛ ka wo nabi afrɛ no sɛ ma wo si yesu tifie watena fie akyɛ ka no ma yɛ wie bra bɛfa kɔ ne sa ka ne deɛ wɛ sɛ nnɛ obi ti wɔ no ma wɔn ka bi nhyɛ mu na ni nna si sɛ chairman wo leta no me nsa ka na wo ahene bra report adwuma mu oba ya bɛhyɛ adwuma ase obi nsa ka ne deɛ hwɛ sɛ obi wɔno nso so bɔhyɛ yɛsɛ no yɛ nni so mfie bebree nie ɛnɛ yɛafrɛ no
Say, oh, me refio kafra. When Yankopɔ asɔre a wɔkyekyɛ. Wɔn mo munya atwɛn wɔn no, wɔn mo receive wɔn mo deɛ. Yes. Wɔn mo twɛn yɛ no, those who wait for the Lord no, wɔn mo receive. Wo wan twɛn tu hunu. So kwani nam wɔn ma, wo penentem. To us was abetena se. Na don say suma no, na me kra de me nko a, wo nko a, de na mo na wutu ya nto nsan kan wo de. Ye, awura no mu baanu. Ana wade ho adandan toma, ena wokɔ ayi empaibo, wɔkyena na namadunsifoɔ so. Wɔkyena na malam so. Ei, ana wo se wo twɛn awurade. Saa. Ana obetwɛn akyɛpaa o. Wɔn mo twɛn no, ɔmo depend on only God. Mo twɛn awurade nko a, wɔnkasa wɔn mo a, they don't move to anywhere. It's an opera train. Yay. James is some country said train. So I said Job train ye. And found it there tuning now. She a crew to two no. Job a man who know come on and never yet dance here benya jidin near about course how near man anymore. We bet me as sit and I saw a train. A bay ding. But on what train ye. Najidi for it to me train. Yay! A Christoph way, mutimi chain. Ye to me, kakre bi no apaba, kakre bi na bamabu. Said you until say ya bi kra wo ho. Anopa ye be chain, mimi no mbi enu de be chain. Yenim si ansan kan ye de, ba wa hye ye bo se wo sore de ye de abrayen. Na wotwi mu, wo de brayen, busumi ye mu, eti agusu atwen. Yenim si yaso yensa ebe kan ye de. Hallelujah. Amen. Anti abekwani akofa agudie mu ensem no ede aba na afi yasan so abetoa so asomwo enti agudie mu akonfo no ono matena se ono matena se champion. Yes sir, na pom you are come out unquenchable man. Edi we dey amwanwo wo pena. I think so pena woni mo hu. But am ya no mo ne die. Say Zama can't you be answering? Yeah. Unquenchable man. Sir. Pioneer Kofi Mensa Francis, the unquenchable man. Our days in school. Yeah. Din medru ana metotwe adai. Afianga akofa din kakaka we di aton ho so di adai. No water. Quench on that fire. Sir. Yeah, the yamia say. Yeah. Bejuma. Ye baba bojuma. Yeah. Simply na so na ekoso. Simply na ekoso. Enra Dr. Muhammadu Bawumia thinks satisfy or down for kama. Oh, sure. I think so. Almost we're coming or kama. Yeah. Na. If free chichi ni bench kokopi moko support we manifesto na. Oh, there be we a campaign. Yeah, really you say D and D. You one can bibia wo ase. Oh, kasaye. Assemble no kai. Oh, it is about normally in some work can youth connect no hia nsem o kan ne de o kan no na difference bi anim. Eno ane eja over 4 years and 4 years no spend we are. Wasan so be biem abepre another 4 years. Ti ono ne de one Ghana for nkuntabuo. Okay. O hye John Dramani Mahama so ono no say no 4 pe. O wi anu anu na sa. Nti oba so obekum yen so obeye yen dan owi a woni ya wie obi antimi nkotata no ba bia nti o mo pani ba ko ena o si nti we di wagina ho na ese e kwan a obi etui obi nante akwa ne oda na ba ko de onante a omba bio ba ko so ba nante asan na chia ba so man kakra na san fa nko bio wanka ha na aha nti wa otna sia na ja
wa wasesen na on de obeye ho no mo kasai wan kan bibia nchire odanfo promises bia mba odan de dabi say e bia wo ba obesi factory bi ana oba dia bi ma kwan nyina obeye ama mo sa bo chen bi na wo kan ho asem yana o dem sa bo ya na ana wo ba mo stadium no obeye ama mo wan ka so obeye odan o dabi wa moso ya fa nso amfa ho. Well, I don't know. Ebi omo de ne fa ho dia mimi enu de mitimi nchire. Ebi omo. Wa fa na fa se true ne ntoabo ne amane ebum no. Oba upgrade stadiums ahodo wo Oh yeah, nti mu mpa ye. Because we see us to tef no nye no ma nti kai de ne fa ha no ma ne hu se president no ma vice. Yeah, oh vice, yeah. Vice ma we mfi ye fa ha no mo. Yo stadium bi sha ha no ma. Bigger sana man focus bigger than Accra Sports Stadium kra ka obehwe na baby bi kakra da fa ho da man ya MP na try wa bono ho modern wa ye ni obetimi aye bia bet still na yenya ni aye bia entimi enwie those any dey no be na abo ama Kotokura still no mutimi si akan wa hanom dey but still na yenwie ye hu the conclusion of the stadium and no man fa na fa ho we wa by there nanka nia MP yeah conclusion of the stadium on also brana beboa I think say the MP na come do football and na come so person here that is when to invest that sikane woman so nyankopɔ ya adom na December 7th hanom de be to am hanom de ya be to am nti ono de ti no hanom de ne be si bia on records in a year. Yes. On records in a year. But we be answer to Mrs. On. Yeah. See, I'm not there. One shot and shame will be on campaign or the hand. Me who am okay. Me who am somewhere. The man who answer my number be plapla or hanumi asa me share them who campaign on way. Senior Franca 2 for the MPP abay. Dramani Suba. Oh, John Dramani Mahama so na mu but me nim say bi obe ba hanuma asa na e ba tro be na dru dia. On na mu on so ye the campaign abende. Suba no se behwe. Yeah. Because so mu no mu akonya o mu yemienu. No matter what. Mba ko na baba. Ho no ni ade but sa John Dramani Mahama ani Ninu akoto na pani. I think sir John Mahama we ni mu chen Dr. Bawumia I think so yeah. Mahama de Bawumia omdi sie ni a ni obedi nkonim. Ni behwe ni owo de magana. Nti ye behwe ono so oba de a ye behwe ono so ni owo de mayen. That's it. No we no mo say we no mo nam no mo ye na me hu say de o mo se me yes campaign we ni fa no. Na me I think say o mo ba o mpesua so a nka some issues a ewo odan hanom no na nka ye ya present ama wo mo na nka bi omo so ahundo betimi ayede aboa ye ne if so omunya tumi na so ahu na nka bi a omo hye ho bo but me hu ni say we no say na omo ye campaign no it is about the national issues na omo ba omo maybe sasa if you say now when him said that is how omo faso ye no if you say no voice be on na me dey about stadiums ahodo ni upgrading of various stadiums or Ghana han me see no papa pani bi akasa say omo consult omo ye oh okay and I think say na ye stakeholders engagement engagement you say no ntinim say nke bia obo ntoa eko odan ako suedru ako achiase ako hu che mama fo hu onyamni Kennedy waba achimoda wabe hu honorable Alexander Kwesiakwa wako ebia cross manso ako hu honorable Urua afa echiradum si ako oni omo ebonto woje mumpate manu meden na hamo bon ebion fanfa minister obion fanfa MP ni kura so a say Western regional minister wa halum so obetimi dia fan so na o hwe na mpuntu de ba but wan kan bibia ebia madwen hu achire ho na ma yes I think so o hia ahemfofo ena o hia gidifo so mpanyufo so maybe ebia honom na saa enkomo no hyede a we don't know yeah anti ebia sanete but asebo Sisi Mustafa wani GBC for mo se de na Mustafa de no your election events a year mo and na ka few days I think that I'm here no say there be 100 and something and
Yeah. 100 and something weeks. To the for the elections, and I said election, no? there be 100 weeks the 100 maybe. Yeah, this minimum there maybe ABI bet me address maybe my okay, find out. 100 and something. Yeah. This 100 and something weeks in them say, and then team hold baby. Maybe yeah, me find out for you. 16 was baby right now elections now so. And MPP should, I don't know, but some of my in Chirimu more where they far a year name now a public account committee could you know, and I feel near fee a Ghana broadcast a corporation one of so abano. But some more fast now you share baby a sikana can baby free ever. Cause million any thousand year. I don't want to judge. Me pesa ye be see asem no ejina and I say be say this is what is it. If say MP na kasa and ye nim say MP nim de and ye ogidi say next one on bog hanaka. And I say on for isika ngura to pray. Oh na nim say na say ye nyina. That is the view. But that's now, not the reality. Oh, not the reality, but now you know the reality. You so what you say? My catcher say, oh, me call Ahenkan FM no. Me cost spend 3,000 and I said $3 million or Ahenkan FM. Now general manager say, oh, that be yeah dear. In fact, so Ahenkan FM any the fee company jenim ho no. $105,000. So what you say? So me ma kamedie. Then your dead one no sabe Canadian. So it means sika no entirely e bi afa baby. So now friends na be wuro say okay sika no hefa na fa e bi am ba ya no me dey be ma assistant general manager. E be ma programs manager. So what I say but e bi a general manager dey na our account for no e won ka ho. So e no ba bontin be we say okay sika na 3,000 anya na e ye we no. E bi for say but no account na infinia gm de ba ni hodum dia that one you be hu kwa be for so e be dey e be kan but sisi ade we have to say nya botre na afia ginchiremu mo na so obi anso so ka different thing obi can different and different thing there so obi can different thing there obi can but you have to get the final and I said the omu ni ye can say sis can ya approve and sound omatimi at disperse anambwa some approve eti one approve is can ma omu according to offense minister ne there o say watua $3 million at the ama GBC for so umber broadcast African games na that che Ghana for ni wiase nyina so ati ase eno kra mpo no mo issues o hono 2 ana enra the general director and I said director general for the GCB nso ba bonten say the benefit TNU the benefit one or say the benefit that's it GCB sorry GBC GBC enya from the African games and I said from a minister no $105,000 so what you say it was I've paid when you say for so me that is one day I say yente di wow na ya hwe ne be pie fi maba ya de kasa na nya ka no ni obi ya ka no nyina no I think say na kan production no nche de be ba dia manfo nche o masudi na ya hwe bi aga na esika na fa ya esika ni krom ha be say 3 million na tiye bibi o that agena GCB ni we confusing GBC yeah GBC but TV for ne say na ko mu nya sa $3 million na omo ni mo be bro ho TV station on so mo ye so ati ase I think so mo to even obi even I betimi abo akwa mako e monten so akotwa live e da Ghana for but up to now omo ni sa ne money bi nti ko omo receive that amount of money ni dia na ke be hu se omo make improvement omo to obi even ye one or two things bi e wo TV station one but almost sank that amount of money no and I the currently heat in that's almost a third party be issue yeah I the currently heat in air bands on say minister Abaka say we $3 million at the ama GBC yeah GBC yes oh my mention na GBC oh what you are say that $3 million at the ama GBC no
technician any omo koye adwuma edema GBC no chirema if that amount of money na abadia then omo adwuma koye edema Ghana our African Games no omo sika yentu omo. So if that money na abadia then adentina TV station no keep that money. So I just say into hit so director general for GBC no so Professor Amin say no receive this amount of money adentina sika kem na one person obetua. No, I said that be. So on that amount of money, no. So also call TV station, no. No, also call catch it. We are saying, I say that amount of money, no. Me san yankai. Hey, me san yankai. Ah, na sikane kai no wahene. Sikane wahe. Na sikane wahe. Oh, that young boy. Chama. Your voice is so hard. We are so bad. No come more. Yate. Na fi ya hwe in-depth analysis e film e ba ni bi e kan. Any okay. Someone almost solve this issue. That's it. Your election year. Your election year. Now see you see we. Now you on one gasa no. Me nim the oda so ti aso ye ho. Mustafa oda so waje dia wo Ministry of Sports ho. Some na neighbor wo mi ane mpenifo nyina ginidi so betimi aye adwuma. Na ogusu no oye maye. Na ye adwuma no yi. O de yanko. O da bi na so ntimi conclude now. Oh, not based on this you can say issue nkwa. Minister Biaba sa. Masa me krom MP na me anim no kuro ni na me ne ncha. Aje kwam ya sia ma me ne ncha but no obo adwuma te you see when it comes Ministry of Sports obedi adanse ye. Oh, now kwam ya sia ma ye adwuma. Me mpesua so na no nya adwuma ho na ma me dwa ne lie. By Ministry of Sports what dey no ye adwuma. Oh, no obo adwuma te yi. Oba wa mama straight f. And I'm very additional my Ghana mamba that's not evidence based sports presentation and at the Asia ya can't tell enough ya chiro baby and seminar and so efi eba na bibia so akoye edi ama ye nyina midin Yoshua Kwabena ejenemi Yosef Ejiri eka ho Raymond Achete Rats na many Benito Mall na wo studio hanma voices ahodo na fe production na ahodo nei akra chiri nyina no wo piepie de agum amaye na fe yenso yetimi hu nia ekoso enenia eba ewo oye Ghana na fe nkofo enkroso agudie ensemu yemfa aseda ema Jubilee Hospital omaso ye na sen amene ye da agudie mu nsem no ye de ebro de tie ne se ena no pay wasole wa otenka se yes ampa wo ya de ankasa de a kopiem ewo ye Jubilee Hospital na fe yenhwe emboa na onyare wa nyina no yentu ase entempa so information onyare wa no emu ayede anase nden afianse na esha se ne bre na fe doctors ene anes atitu omuye no omonhwe mboa na onyade wa nyina no yentu ase ntempa so enfama oba yade outpatient service na eye adwuma edema 24/7 opese oba enei na osan wechi ko enei a sa kunyan aba edi amount sanso na ebia oba no pese beda ho na doctors anes fo enya so abotire ehwe mo onyade wa no enso etuyira de a eno nso no ubepima inpatient service oba ebeje ato wa bra utu ska kuma bi na afi ya hwe ntempa so na onyade wa no enso efru so laboratory honum entin lab biabi ebi honum opese nei o check o blood group abre na fi yemboa o sa kwan no eso sanso na pharmacy ho antenatal care aba we no ANC kodema apemfo no ebia nyinsen no unyo ha bi de fan wa yesi bre na fi yenhwe emboa ewo sai kwan no supposed take enso aba wei kodama awofo na mawo awie no monkwala no omunyi mu no enkoye ekonanima na ba na chimienu ayesa hunafo asa no yesi fa ho no bedan Jubilee Hospital na afi yenhwe emboa na omma no omunyi engina brane ahodin mu ma efie na afi obibia enso eni enka na theater enso ho surgeries any operations die ye no one time enso Jubilee Hospital edi amawa ha bia embe chire bio afedo ni chioma maternity enso aba edi ama apemfo no ultrasound and afi electrocardiogram machine enso aba scan bia bi ye twa bi edi ama kanso ni tine enso bodwuma edi ma yare bi ehye ho usuro ufere sobodu nkomo edi ache unua anase wadamfo ebi
ne yunu kokodi nkomo no echena ne da dwa so na amansa nyina enso ate wonsema yesi bre na afo ne kanso ne embe ni nkomo enhwe enkanselo kama na so ha ne yaro na hyehye ho no yenhwe entuase ema na efie ene ekire enso enye din wani ina wo hwa dia unhu a yesi bra yo eye clinic e hon man fide ahyemu ma wani ya yinya ne yede sa etuase ntempa so edi ama yesi fatase ne ye ma hwehwenuwa na o hye bema yesi fatase ma aduro so na onom na wani yare ne efu so a yede bema diabetes na hypertension fo no so no yede frɛ no pa bia no nkyekere enso ekoso edi mamo afi dental clinic ne enso aba osin kaka e tete wo osin ya oya eneyi osin no aye cholesterol woni enje ho opese utu opese o hye opese polish osin ma osin be fita kopiem awaye Jubilee Hospital eneyi se wo adwuma be bia wo bia o ye driver na ekom do o padua na apumdi wom atodia dia opiem awaye Jubilee Hospital ye canteen ye behwe aboa ama aduane bia opa ato no na se obenya bi ato edi na bibia akokama edi ama ho se oba na insurance no ukita bia tumuda ye beje na afi ya hwe uye se eye national health insurance and I say private health insurance no ni nyina no yeje ordinary babu road ya so amantra bridge ne so honum ina obohu yen 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 na on Jubilee Hospital and so akasa na bibia kama edi about Festus Enterprise or see promotion egusua ekoso enu ntino se open DSTV se open multi TV Canal Plus HD Plus and as Star Times and as nay satellite accessories kopiemu or ye Festus Enterprise akache na fiyemboa enso sa ekwan eso television se tuntun bi brand biabi na afi size biabi bonye bi ato or ye Festus Enterprise akache na sen light no ense da engine so sa na gina so krampa po na etisen endin so akoto TV wakoto fridge na opese jan na so gba dwam ne tenten edema wa ese onya guide edema no endin se ope TV guide ope fridge guide aboa ma TV ne ejan na so agba dwam ne tenten ede amawa kopiem our Festus Enterprise TV antennas ebi ho afa TV wall mount size bia no bonye bi ato eye Festus Enterprise satellite dishes ebi ho TV na afa decoder remotes ye de bi aba TV stands ebi ho nya no nko a ebia wo de no AC ina pese oto a yedi bi abepiem hospital bia bi ni brand bia bi obonya bi ato el Festus Enterprise air conditions bracket so no yedi bi aba CCTV cameras ebi el honom na ebia wo no ayokodanda installation na nei etetewa yesebra ye wo ma nei omuni installation ya ombe install ede ama kama oha bia embe chi CCTV no ye fixe ama o fie o office o wasori o hospital na so be bia o tie bia no watimi amonitor nya ekoso el honom ma bia so akoye edi amount Festus Enterprise ye wieye ye ne Mkopa Ghana akonakranda ama de Samsung phones e free we ne original Samsung phones ne di e free ye de ma on credit na won so watua na bibia akoye edi amount e bia no ka say phone ho aya odin ene uniska pro na kokoto phone na bibia akokama de ma ode a ene ewurema nya wo hia initial deposit first kakuma bi na vefa Ghana card udi wuremu our Festus Enterprise a ye de phone e mam na de 4 to 6 months enso atua na bibia kama edi amount wo hwe achi akwanya na ese ni old Chumasi sport no na airbo enhwenim ye ben chef filling station achimodan sem na mekan uduo no totoani wo se nei MTN color building bi ohonma ase onma na ye wo bre na afoni mbedi ensa wo so na bibia nko kama emfa ema number ni eni 0244515849 0244515849 and 0269 305 785 0269 na one Festus Enterprise enso edi enkomo na bibia akokama edi ama bibia mo ne ase ma na di kan no ntino yan hyase MFV eye emma na akache Ghana Black Princesses Ghana ye U20 mayo no omakopiem o Colombia we ni eye World Cup na eba so na Ghana yenso kojem apre bobre ewombi na Ghana chiche groups no ekopiem o eye group E ye ni Australia Japan na New Zealand na epiem o group E World Cup no hyase o 35
1st August next busumi yamu na kowie next month 22nd September 2024 na bibia akokama edi amanye. Ghana your first game Monday 2nd September and Austria edi Bonny second game 5th September. Japan tenase na wamo ene Ghana enso edi awintam so na fi 8th September New Zealand enso tenafie na one Ghana enso edi aboni we welcome hihye ene ohonum edi ma Ghana ye maywa na eso madi mfie eduonu no emu nkomo enamdi eja no nya eba ne se ochina Ghana eguso preparation ye na ochina 22nd August ewo eye Centro Deportivo eye Chukwenza no Bogota Colombia minimum 3:30 ya dia Ghana ya ni Mexico edi Bonny we nya preparation you see basically omo eye na for say World Cup Ghana ye koi betwenya bi papa bi enso afrim aba bibia nso akoye edi amaye ye piemu all the CAF Confederation Cup ni emu bako ya dia game bako enso timi eto form ewo eye Accra Sports Stadium wa bra boboku a ye fan insu atreman omo etina se eche Elite Sports omo feature na so omo games de ombo Cameroon omo twa mekani miensa ama ene Elite Sports for no enya de omo timi etibi na second leg in Airbus 24th August 2024 Saturday ewo eye na se Cameroon minimum ya dia Elite Sports omo etina se na omo insu atreman edi aboni enumu na head coach edima insu atreman Football Club ya play comedy komo kakra enso eje na no pay o chiem say yes o hwe se na nei afie CAF competitions ekona ya dia CAF invest sika edi ekum na nei o hwe nim say sika na CAF edi ehye eye CAF competitions mu no ebekọ anim mo na bibia nso akoye edi amano wo say wo say first leg no omoche Elite Sports for etwo mekanu miensa Elite for no antibi second leg no omomfa na ho grosso cause Elite for no omye good ewo home pa na ohwe game omo boy ya esom apom game no kakra bibia nso ekoye di ma no osom andareti obi a na onim se ne CAF competitions dey se andareti obi a that time no timi achi show eyu free mo enu ntino ode ne boys no ombe work hard na for mahwe so metimi nyankunumdi dey phone ma no progress akomonimo the next stage of the CAF Confederations Cup. Very excited. They should add more money to it. They should inject more money. Nothing is done yet. Football is full of surprises. I've been in the game for a very long time, and I know when you underrate your opponent, they will hurt you. Fine, we won 3-0. Second half, there was a lot of hiccups, and we need to work on it. First of all, we need to do is make sure that we recuperate very well, and then make sure our tactics really worked when we go back there, because like their coach said, it's not done. And I believe I've seen a lot, and I believe it's still not done. We still have a lot of work to do, but I'm happy we're able to score 3 goals, but still the work is not done. We papa efano ya oprekun head coach Edma Insuatreman nkomo enamdi eja no na odi anusi na yebisa say Dreams FC last edition omno mugina Ghana nemu enso the CAF Confederations Cup no omokoya do akire ama Zamalek ne be yomu free mu enso e Ghana hanum say omko Egypt ene omo ekokon air draw na wono mo kwa ne say Dreams FC line omofa no mo fa bia na osi dabi opponent Dreams FC Asia ye or the CAF Confederations Cup no ayade a different from omo ne omo Asia enu they are no better to na for take game after game no mo gidie some take game after game nkunumdie be call them aiboboku efe nsu atema no modu akire enso the CAF Confederations Cup no emo. We proud of Dreams, what they did. They were also a new team. Nobody knew them in Africa. They went in there, did their job very well. We're taking it one hurdle at a time. I don't want to put pressure on the boys. Dreams had different opponents, and they were able to, Sito is my boss. Like he keep telling me, take it game after game. Well, all we need to do is make sure we finish this game, and then we wait for the next opponent, and then we think about that. For now, it's going to be very difficult. So the squad needs to be very big, and everybody has to be on board. Personally, I think we didn't have a good game in the second half. We need to work on that, because the load and the pressure on the starting 11, the speed we use, the energy we use was very, very high. Intensity was very, very high. So second half, I think we dropped a bit, and I was expecting those who came in to inject more energy into it, but over elaboration and everything cost us. But it's part of the game. We learn from it.
we sama ya preko on head coach edema Insuatraman Football Club enso ede giant yempiem all the new patriotic party ni emwe onim se ayade afie ayabato afe na 7 December na Ghana fo nyina kunya dakam enso edom kokomoti akoyi panipa obehwe eduomanim na the next 4 years no wabu oman na ayade manifestos ndi ayade obia enso kan de nanoada e takrade ayade MPP kopiem won ma omo so de manifesto omo plans ene yomwo edema Ghana etudwa na awa agudie mu no na papa ne din ede Dr. Muhammad Bawumia ono vice president edema Ghana ono anso kro ya ehim Frank and edema MPP amanyoko no coming December 7th ni nsem na ochemu se December 7th Ghana fo nyina kojira daka mu na so ma hwe benkum anhwe nifa na odom kokromoti eti nanim eto abade man se ne o president efama Ghana dia na ese ade obehwe aboa ma agudie mu nsem no enso tia fantuma pa enso edi efra oso ba upgrade surface oxia surface a na ese tef ai bobo wo so no o se oni na ban no ombehwe upgrade manadu international standard bi bianso akoye edi amayen osu kopiem o Accra Kumasi takrade ene temale a ya dia na ese pitch no enye ndi se toba edi mana obehwe upgrade ni kama na afi arechi standard na bi bianso akoye edi amayen o se oni na ban no omoba ombehwe aboa ai implement na ese effective maintenance culture aboa amenei ye sports facilities a ewo Ghana hanom no enso afanantuma pa enso edi efra Astro TVCC oso oba ono omba metwem obekoso esi Astro TVCC more enso na kon inu don chema na ese constituency bia na bibia nso akoye enso edi ama Ghana na afi aboa na talent nei ewo juvenile mu no Ghana yenso yensaka oso omba bepiem na Astro TVCC mensa pe na ewo nenso ene obetim kasa den se sinebo se MPP aban omba ya 2024 omasi Astro TVCC 150 enso edi ama Ghana nyira. We will, ladies and gentlemen, also upgrade the surfaces of our football pitches to meet the highest international standards. And so we will be seeing an upgrading of the stadia in Kumasi, Accra, Cape Coast, Tamale, and Esipong to make sure that they meet the highest international standards. My government will also implement an effective maintenance module for our sports facilities. We will continue the construction of astroturfs for every constituency to boost the development of our talents, including juvenile football. We have increased astroturfs from 3 that we inherited to over 150 in 2024. We Dr. Muhammadu Bawumia ono no tu franka edama MPP amanyoko no awo 7 December abato ni emu ne nkombo na odi eja nanu siyepe na Majid Bawa mno ka say oye Deputy Director General enso edema National Sports Authority o si ye onto nando na koto srade na wase watonam o si insema na say Dr. Muhammadu Bawumia no dia before as na manifesto ombe kan bom no omno mbetena si edidi nkomo conversation no enso ekoso eji ohawa nei na se ha ye studios ahudo nyina wa Ghana hanom no ene nei omne se manifesto ni ma na se warudi enso edache Ghana no na osi owogidie se ensema Dr. Muhammadu Bawumia waka no ono wa ebida enti obetimi aye ama nei ye Ghana studios ahudo ye wa Ghana no omo ayama na rechi CAF to FIFA standard na bibia nso akoye edi ama Ghana. Manifesto was put together. They visited all these facilities. They have a feel of what we have and what needs to be done to upgrade it to the standard that we all want. So they didn't just say it, or they didn't just put it in the manifesto for its sake. They have been here several times. We had conversations with them, what needs to be done. And so I'm sure that looking at the track record of the person who was making the promise, you cannot say that it will not happen. Already, we are on our part is making frantic effort to make sure that we have at least all the Accra Sports Stadium, Kumasi, Tamale, Cape Coast, Takoradi. Once funds are made available, the facilities will be upgraded. Fortunately, the facilities are already there. What we need to do is to make sure that we put in resources to upgrade them. We sama Majid Bawa ono no Deputy Director General National Sports Authority odi ejayen na Public Account Committee
wei eye ku a omohwe na afi omone omom kita dibre Ghana hanom edidi nkomo tototo omano ehwe bia Ghana sika sem na afi bebi oman no enso AC Echo na nanada omo ene youth and sports minister Mustafa Yusuf Eshiaye ebisa no say nei enche na Ghana na safia mu ena e hosti Africa nyina wa hanom African Games no Ghana ye hosti wa hanom bibia nso Echo kama edimayen na broadcaster na se ye yima Ghana fo nyina ani ahwe bi no ade aban ene sports minister ni sika say na wutu aye edema eye na se GBC a omo ehwe eyi sa African Games na edema Ghana fo nyina no minister na echirema $3 million ena utu aye edema eye na se GBC momu eyi sa African Games na edema Ghana minister ne nkomoni na after nkomo no ade ansem bebe na enso epiepie ede fiechire. Can you share with this committee how much that coverage was for and whether payment has been made for same? Yes, GBC was the official broadcaster for the African Games, the 13th African Games, and I can confirm that full payment have made to GBC. Do you have per chance what the amount was? I can't recollect the exact amount, but I know that it's in the excess of $3 million US dollars. You paid GBC yes. in excess of $3 million US dollars for coverage of the All Africa Games. Yes. Chairman, I think that I would rest here and maybe the next time GBC appears before us, because most of the technicians who worked on the Inti we aye sina nkomodi no enso ekoso you pay $3 million choppable US dollars edema aye GBC minister say yes so proud say nei what ya $3 million no enso ede ama GBC na we ena aye director general enso edema aye Ghana Broadcasting Corporation GBC Professor Amin Al-Hassan enso akasa say hwe minister ipa I'll grow when so in some na kan no also no de na sem fasodi a GBC omunyaye wa bra omuyi African Games ni edama Ghana fo nyina ni wiase nyina no aye $105,000 per enu ntino $2,895,000 a year dollars no afahe Professor Amin Al-Hassan ni chechi munye. The benefit total payment to GBC's for GBC's benefit, I repeat, was $105,000 US dollars, and that is what we got. Now, but does GBC have any evidence to back what you're saying? Because I mean, the minister is the one in charge. He has made a statement. Of course. What evidence do we have? We definitely have enough documentation. These monies are not paid in bags; they are paid through the bank, and they are indicated what the money is for. And before we do that, there's a letter we will receive from the ministry telling us whose payment it should be for. And so we don't act on our own, we act upon instructions. And that we have all the documentations, and we have everything in place to show that these monies. You see, public funds are not easily disbursed like that. GBC needs $3 million US dollars to do a lot of things. And if we got the $3 million, we would have gone ahead to start spending on GBC's needs, including procuring an OB van. We didn't get that money. Inti we sama Professor Amin Al-Hassan ono ena eye Ghana Broadcasting Corporation GBC odano as a Director General nkomo ena odi abano say $3 million. GBC for no omunya ya anka ombeto OB van kra na aboa amene omutalikas no enso timi akonkone eda kono ntini sa scanner all can there from million to thousand. Dabi indru honum baby a omo man receive sika no na we omo pa sika na enye bag no mdi good bre omo so atia se omu tua de fa bank into omo betimi atrake na afi omo ahwe sika na se ministry no enso etua ye edema eye na se eye GBC na bibia nso akokama ede amom ye nkonkofo nkro so na afi enfansema wodo no enso embra ye sha se de fi UEFA Champions League qualification no final round no enso yade a egusu a nei ekoso ene yade a enura games no first league no eba so bodo gamet omo etnase echi Kravna Zagna etwo mekanu mienu ama Kravna fonete kanu bako Dynamo Zagreb ehye miensa Karabakh enso entimi anti Liu ehye mienu ama Slavia Praha enso entimi anti ene ubenyichema games no ebeto so Dynamo Kiev ane Salzburg ebebo Mamul FF omne Sparta Praha edbe wintam so Midland enso ne Slovan Bratislava ebebo nafi Young Boys enso atnafie na omane Galatasaray enso ede wintam so we games are UEFA
Champions League qualification no ye bo yi mu ahwe ma betumi akɔrɔ bɛka proper no na bibia nso akoye edi amayen. Manchester United nya eba no say abrante fan Manuel Ugarte United say abrante no omu hia no na sika da abrante no so United kaka omu ko fesma nya de betumi atua bobo ko fan PSG up 51 million pounds e de fi United nche United nso say sika betumi atua no aye 42 million pounds enti nya eba say bobo ko fan PSG say United ya hwema mu ni sika no enti mu baje abrante no loan na afi mu fa obligations enhyem say ne abrante no ebo aye United ni ewie loan ni wie a mu betumi aton 51 million pounds na bibia nso akoye United chema sa sika nso de omu ni enti we aye back and forth omu guso a omu kon say United sabeka abrante a e fan Manuel Ugarte no be sia kan enso edema Manchester United bobo ekona Raheem Sterling oni abrante fan Benkiwo nia Eban say Chelsea form squad am kwakɔ hyiemu all the UEFA Conference League playoff no oni bobo ku a ye fan Saviete na bebo nia Eban say coach fan Enzo Maresca wo yi abrante menu afrima e Chelsea abrante de anhwe a Chelsea no be furu onom na be bianso akoye e de amom Ipswich Town enso a team a afie omu sia kan e wo English Premier League ni mo na Liverpool de boni ma Liverpool echi omu twom eka no mienu ai ne omantimante omamu fie omoso mo hwemani wono mamu se moni wono de emu ayemre papa ye enu ntino reporter yensa eka ne se omawuram Chelsea omni Chelsea abranta Chelsea for empany bio ne din e de Amando Boja edi nkomo ama agreement ndie na se eye atofoma ne sa ya de abranta reporter Evans abranta ne be Cologne na Cologne wie no ko loan wie na se Ipswich omanfi EPO ni mu a na so mo kam dia Ipswich for 30 million pounds e be ma Chelsea na Afrobanten omatoro na bibia nso akoye ed amount no Ike Gundogan last season Afrobanten kopie mu e bobo kwefen Barcelona on a free deal na Afrobanten kopie mu honom na Eban se basafo so hwe musika sema Afrobanten omuntimi ntua ne bi oni ntino ombe jan manako sansen beto dwa Pep Guardiola echema o say wonu ufi city na koye ball no so unsan sa unimbo enu ntino ye bia pomato se o san bas bobo kwefen city mu a ye beje na afi ene ye no ayedwuma kama ma bia nso akoye edama wo Abrantia efen Ike Gundogan Barca hon man na yeguso ejina on so sikasem enho akwahwe edamom enu ntini Abrantia ono so no oye city ni efen Joao Cancelo obolon edemom last season na on so mo hwe mo kofesimu ekọ achie hwehwe mo pasimu a na so mo sikasem o form pan ntino anhwe Abrantia no omuntimi ensign no city ante so na se nei ni pe obeje o Barca no ono Abrantia efen Joao Cancelo wante so a nya de mbetimi asana bibia so akokama edi amom Kylian Mbappe we fi pie na kopie mu Madrid nya Eban say oni boboku a ye fan PSG for enso court ni nya ne say yezi ni bonuses na say 47 million pounds bi ehyimu a PSG for omu entua ye ntino o de PSG for kopie mu o ye UEFA oni omu kokodom ka ho na fi wahwe say ninsa enso betimi aka sika na bibia enso akokama e de amana adwempa ni Kofi Mensa toa so na Olympics ni mu won asem bi esi adwempa betam ne ko ntie de beba Mario mani bi omaware nyina bako no e sailing okoji gold bako so no kan German team no ho ama ne koji eye bronze medal eye Olympic games na se na sa Mario mani no ma wale o na omisi before the Olympics no na em say omumu wa kakra na omun betu dwa se omaja ware se bako se wako test be ma hwe na o se be ma de I didn't know oni oba de jaware o se be ma de sa and say ma wale ndi disia de em so mfa nya adwuma bi oni ntino wa ending na wade na bibia nso ekokama edi amom ye disia na fa dwempa ni Kofi Mensa enso atwa so edi ama midin Joshua Kwabene Jenim Yosef Agi eba ye remo na cheteru at na fe Benito Mali munyina nso bua ne di bibia bebeja na no pay ye disia awia no ba ko ba be san ba na fe ye da gudie mu nsem ehia mi ya
3. Achimabo, the best in the East. Oh, what is it? I was so full of me, I say, sure, when I want to have in a Muhiano, what would life was a son? Maybe we are come on, that be, we don't know, we are from the honorable, we are my quack or so full, we do a new. When you're so some music that to be possessing, go on. No way, what do you do again? Yeah, oh, they want no fire, who? What's your emrade? It's a mouth to me, or many move dead. Ya brabo be fefe ne nupe no ama ya kwabe ye bie ye pro hiama ya kwabe papa wo sikanso ni medi hia o okoje sicha na wa bra ye mponyo no amemu oboni esi konto bo hini ye hu fitempo a ye se koko ona wo be kasem no ya hye won funu mu ma timemu fu ona ye pray dollar baku sidi timinto drobo ayede Timinto, 24 pounds, so I won't Timinto. Kakroye Bedia, so boys was a Timinto. Can you send Pinamano? Quasi, they are when you in a share, my pume, mama. Yeah. And your dog when you na me too. Quasi, they are when you in a share, my pume, mama. Da. Anopay asida kase kode ama Ahenkan sports team no ono ma bebo adwuma omama yahunu de ekoso wa gudie mu enti Joshua Kwabena Ajeni Joseph Ejiri AJ Ben Mawuli ena Ashiteru Atin so eka hu bia omu nyina besom yen yeda wonma se ye toa wosom ne so Maakye ne dwumadie no edin na ohwa aba no pa no so apa osima no aduonum enwotwe Kana sene so se obetimi ade achi wa Abefonten Town so Facebook live, YouTube live no yedem Ahenkan 93.3 FM. Obedi achi na afi wadwenkyere bia no wode afa wode aba ni akenkan ade amawo www.ahenkanfmonline.com e won so betimi akọ na afi sema wodo ayetintim de agu no akokenkan bi obo ahenkanfmonline.com na enya ma fa.net ne so ahenkanfmonline.net na osi watimi ade achi ewo ho sanso so ana obetimi ate yenka so wasasi so nko ade o man bia butusu bia abomoden na eko mytunein.com anasa modern kana ana afezanofm.com e wonyina no be search Ahenkan 93.3 FM na afi watimi ade achi wo hodom na aboye pa manuama so atimi akonkan Now I do it channel betimi dia 0533898915 0533898915 Anope ma menchia fee clothing ewo achem abenase onua na pomo oya de pamni na nsa no so bo papa fee no anope good morning na mode mabusia fu abeche ye kwai no nya wose ye ka na enye maye kan ya wose kwada no suya de enti wo refi se su kuta na anapai enkwama ye bedie no dosu bebre edoso and said you wonim say satag for ebi so say sitag wonom enso so atwe ate no omde aba na wie ye na anapai bedi mu nkomo na enu asome yi wasutire ese wasi no emofrene frase na o ma hyase visual art ne home economics for no ahyase o mo ye mo practicals no enti anopai ye be hwe ne ye dimu nkomo sanse waye kefo kire sen o ma hyase a kire se o ma hu se a kire fo ni person fa koti kwa bi so mo bo amofra no mofra na bi so be so mo ye mo nyansa ni tie enti anopai ye be hwe ne ye dimu nkomo ne nyina ya hwe kwa ye be fa so nwuma hwe ne betimi afa ne ntoma pa enso afra na exhibition no eno so koso voter exhibition exercise no eno so koso den
electoral commission abie mu de ato o se bra na be hwe se udin no se de wo enkrata nim sa pepe na tie ena baby so a yade ama o se ho na wo se oto aba no wo kon krata no so asa pepe na wo so ana se na tie etiano pai ko betimi atu anamo na wakoye be hwe mya ya hodo na dwumadi no ekoso no se de be aso betimi atu anamo and then so akoye da ukuada ne de Brim Central Municipal Assembly so payfo be free aba be kan yansa na ye dimension ni mu enso enkomo kakra ti Jesus ne dom beba na enra Dr. Baumia no wo ye kura yi mu no wo ye mpatam ya Enyumra no mu wie bibia main station won mo achimodan won no mu di bibia ko wie ye na nra me maame o ba town na wa mama nte won kakra kakra yi maame o say asari nra o ba town o mama hu kakra mpo tiandra no so ho but andra omujumedie no mekase wo omujumedie I mean MPP amanyoku no andra wo omujumedie omu ebedi wo odan eye edwemu ho no no na ye kama I think say odu ani fam atimi say yes bibia kokọ so kama edom no so die pubaye dom no pubaye pa na mekase Dr. Baumia babia mu ye mu program na ho ya na ho fin na nya asam ketoa o minim so okoto so dia am so mo saye Anti anra enkwama koso but ye bedi anum nkwama kakra ansa na no mame emfa eye oda chintino emra na afe no yentoa so emfa emmaun oda chin nti enu ntimi pacho o say take a look at the impact of your emotions. Take a look at the impact of your emotions. Wadaruma watinka no wahu eduru baabi a e wo se wotena se na wo sese na wo hwe nsunsuanso ade aba wabra bomu atinka so anwo eduru baabi obitimi ka asem so na I show show sa no na se bi wo do ma wan so wano a etimi edin nsem bi asabisab mpraduasa ano odin epie firi wano ba na eno so timi be sanyoma bi wo wabra bom ebi wonu ma obitimi ade na ahyew se sa nipa we pa de mi wukram pa na se wono na wose sabisab mpraduasa o temi nkwakora na eni kwan se obe me no so mi mu obewu nsoso wo de atra obewu nsoso yei eteduru baabi a watinka no hwe baabi a de wadu ensunsuaso anya wo wabra bom because obi atinka ntino ama enne waye nneoma bi a wanya nuhu akonya akwanya akobese nneoma na so nneoma asɛ awie aginsɛmu awie a woye ne hwe a enye ye obi atinka nti wahu ne daache fefe no yei eteduru baabi a watinka no oseme kan kire o sɛ wan kasafa to nsaniani sɛde wote asɛm a usomu fa so na wodi anu yie de ma ɛno sunsuanso a edi nya wo abrabɔ mu sanse obi atenka edi ne dam asɛm no yɛbɔ na mane na ɛwɔ sen ka onya ntoboaseɛ no ɛno so asɛm ni mu ɛno wɔgyina so etua na mɔbi anani kwanse wotuo pɛsɛ owie wanu ne ho eso wasa yade wadi awie yei waji wani so enti aduru baabi a watenka no se wanhwe ya ebem wa ye nuoma bi ewo musa se nsem ni buo no ma eya pa eya but awose wutimi ehye wo ho so yei awose wutimi ma home so na atimi aboa wo eto wose men kan che wo se wo da chinti no
duru baabi a wo de wanka se watenka na wo mu no a wagina so tutu anamo bi no emfaso ben anase sen nsusuanso ben nsusuanso ben na nya wo abrabɔ mu eye papa ana eye bɔne se eye bɔne a na ne wo se wo ya wo ho aduro se ye papa nso so dia na ne toaso ikwan na wanim it was anopai. Take a look at the impact of your emotions. Odachinti. No ntina no pay to for you. Say ya memo watenka no hye osu bebre. Obi dia na tenka no say obi ka asem na hye ne saa. No nso pese ogina so no so e ka asem bi na hye nipa kro no so e be ka asem ne kire no ntina ya say we take revenge no. So ahu Wadaroma anopai fa watenka no gunsani ani me adu ba bia na me de media ya mfato hu ti medre wa se ye sa ba ni sei achi mebo mo nchiri mu akire wo yes ati hwe wa watenka no na tu hu na mon de wo se o ya hu aduro no wa ya hu aduro de afa ho obu ane de na ya na ye kasa so obi ka asem na hye ne saa na no kasa no eya na no ya eya na hye te no saa no no ahunu sade obesi bia hwo wanum so obi ka asem na hye saa na no nya tenka ne moroso saa na obi nso de na tenka ne ba obi ka asem na hye na ne nsa wo se enipa kro no obo no kura na sa ade bi kura na ye ne so fa nhwiri tirim yey eno saa wan hwe ya obewie ache na akɔwie na de afiase na ahwa ade a wapini ho eti hwe watenka no bisu de otimi hye ne ho so anwo asam na ya so onya hwe na wahome so eti anopai take a look at the impact of your emotions odachi enti yada se yade no asi odachi enti no eno no mame hwai na amanfo adwenkyere bi abeba yenhwe ne yenye no emfa enso emfiri ho emfa emmaw na afi no yembie kwan mu na de bonka ta hodo na abadwa so no yemfa no so emma wei sede se na efata na yaboa prince kyerɛ sɛ dodo na afɛ no superstar ana ɔse wɔ hwɛ anopa maakye dwumadie no gidigidi anya asɛm ketewa koraa ɔse ubowram ɛwɔ Tanoso Star Junction a ɔmabiem a ɔmutie Tanoso Star Junction so deɛ kyerɛ sɛ asantemantam mu ti yɛbo anopa egyire sɛ asantemantam adehyɛ no mu nyinaa ho yɛ yɛde ɔma se sisi adeɛ sɛ mo no mo nhyɛ da ni ha wo because nanse a me ba yɛ fiti sofo lai ekwa akɔka abu akwa eno de ekwan sisi a edam a kwan abonta we nam ya kwan dem nipa bebre o sa kwan isu o enti anu kwan de na dan kwa kuvado wa ya de nyame nhira mpa Tanoso abu akwa kwan no na nya asem keto akora teacher constitution e wo hwemo ase won so kire mu se agya anopai campaign na ne papa gada asem na agya wono so ekeka ho asem a ADC ne eye JDM eno di gu amoso yate keke awo kaswa America Town Kinky House anopai omoso abiem agye aguma ene enya asem ketwa enso so ekra ono so enjoy ena Pedro wa Madina ono so de ne de aba ono so chem so gbodram ewo eye Kumasi Tanoso Kesben Junction a enya asem ketwa omabia tuma Nasco fufuo ena ono so de ne de aba a chese ja ono so campaign tuem enya asem ketwa kora Senior Sly enso de ne de aba ja ono so campaign na ye election year ne de ene obo akora o Bernard ni aje kreku wono so report a chese enya asem ketwa ntino on report ya mpacho kan ho na report ye live ewo Ahenkan 93.3 FM on Facebook and YouTube. Enti usu betimi ajoin ye na afi no yetimi ensoso adidi ye ho enkomo ewo ho ye Ghana na ye nyina ye dwendwene ho se wahu enti abusuafo eno no na de oboka ta no so de na de abapa o
abapa nti omonya no omomre na yentene tew na afi yentoa so isi a ebre no etio na cha champion nya asam ketwa o wo ya ade tina ya na sa no omo ko no because time no de udi agura wani beba ho so na chese kwa nisa okay enti Akim State University College anopai wadaruma ni de no obuo kwan so ba no mu masua ho ensen kaye de a wonum a eno mo boa makotoku ya so yetima tete anim defo enti wotu wonum eye dan me pa twafim pino ne adwunu 9 ena afia afim pino ne adwunu enum 2024-2025 academic year no wa frase a woje adesuafo foforo wonum a eja mo pa bodin krata no eye first degree no wose mo nkam ho na momra na so eye na afi no mo so mo frase amaginim de no SSC wasi ABC abodin krata no kura bi a watu ade utimi so apply na bibia konkan ede ama no akoje eye o first degree eye nimdia no na noma so atimi akonkan me pacho uwo eye school ntuaso gina pay twatwo wasi utwire bia bomode na bepeke eye o forms no na afi no gusu a wotwere so wedi nyina no ne atoto nneoma tie wie ya pa na yabo wahyem na noma akonkan HND diploma me pacho sabodin krata ukura bia waseme nkancho se 2-year top-up program no me pacho no so we frase ka ho fa ho behiem na etimi emwa ICA Ghana ACCA CIB CIMA eno nyina no ya bodin krata wose ukura bia udam yopo usu timi apply na afi no so aba baginim die bia wo hwanim se won sabeka wadi mfinhia no aduonu enum ede aircraw 25 years or above me pacho se men kancho so betimi apply wo de no wo ba ye be mo atwere entrance exams o pass ya wona wo damu no na afi won sakanim de bia wo pe na me pacho enu se mfa se okuta wasi anase SSC abodin krata ni bi wo de ne de hian se wo ba ye be mo atwere nsohwe utwape enu anu nim de a wo hwehwe no na won sa enso etimi aka me pacho enu achi weekend programs no enu so koso e bia wo na wo twinimu ni de busybody siwanwo oba akoye adwuma ne ade ati no untimi nya ho nimdie nso so wohia na atimi aboa mo adwuma na tumpon enu nto se na wotwe na wieye no na waba oba nimdie bia wo pebia no wonsan so betimi aka asem de wo mu ni se obi wo se me de me de ka university de man kwadi asebsebe mpredua sabe wuo ene na se nimdie no kranka man kwaje krak ye ene wo se me kan cho se ye ka Kwame Nkrumah University Science and Technology say ya eno e wa santimantamu KNUS na wasantimantima no betwa kwa tentena kwani ade no eka wom ukokora ba bia de utiri beto eno so nsenkaye bebre ene kumase dan hai nyasam ketwa etu waseme nkanche o se wabɔ modern ede eye suaponi bi aba kutukumpatam ya eno ene ye Akim State University College no timi pa to ba modern na fa nko se suaponi mu na wore mo asan so wi a bodin krata obi ko KNUS ya ne sabeka no obi so okọ eye Akim State University College no eno ano no so no ne nsa betimi enso aka na mepacho de tie ne nwoma yesua no yesua BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management. Eno eye sikasem ni dwade ho totoye sanso na wo ba eye se ye keka kan homa bi ene waya bi mbobomu na ye fanya bibi eno na kwasi do ni friend se electrical anase electronics no wase menkancho se no so mu sua woni media party enu sei eye BSc Electrical or Electronics Engineering ena afi BSc Computer Science abefo nyansa pofidie no nimdie eno so ye kire anya asem keto akora ye ko abefo ntentan so ya ko pick forms no ewo eye www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh na afina bia ma mepacho bia ma wa no de hihye no so na atimi enso aboa kama ya be free 055 863 3957 055 863 3957 ana 0207 163787 0207163787 na afie no oso atimi ene mpaifa twetwe nkomo de ani kiremu ewo eye achem asene eho na eye suapoyi na traye no enso ewo otra eye asene krutuo no na otra asien kakra bia
ye na na wo nom no san so no afiri odan na do ani kyerem asane so so a wo tra aboabo amsie ye na akọ anim kakra bi a school no na wo nom no mepa cho wadaro makai na sene so na wo so etu anamo na emwa wie pa na Akim State University College no discipline, excellence and development, and a so the greatest name in university education. Tiana wabomodin etu enso anamo kama na the one krata no mpanyifo anya atena se dada a wonom twɛn mie enche me so mekɔ akɔka wɔn ho na afie de asom sɛ de sene fata na mom ma me fa we ma wai Yesu mo Herbal Center ni o wɔso de kumi herbal tea no de aba me pacha no pɛ wodie no wanom onya nom ya wo twɛn de yi ebre ko enti bomoden wosusu onya nkɔtɔ wodie no kan ho ma na mɔto ne kɔtɔ de na ye ne ye wo ye de ne de anɔpɛ yi wɔse yɛmfa ɛyɛ bag ne baako na afei no yɛnti ngu nsuohyiem yɛnya amani nsuo sima no edu afei yɛmmɔ no guna yɛwie pɛ ne apɛ aduane bi adi de agu so kama ɛno yɛ anɔpa yi hyehyɛ no no afei onwunu bere mu ɔno anasɛ anwumere no deɛ ɛbɛyɛ nie wɔse yɛndidi nwie yɛdidi wie ne afa bag baako yɛate de agu nsuohyiem yɛde asuam na sima bɛsɛ edu afei na yabɔ de agu aduane na yɛdi ne so kama ma nneɛma so akɔnkan na mesoro ne de no abuo kwa so kan na sɛ ne so ma me sɛ aduro yi wɔse ɛnyɛ ɛmma ɔbaa penfoɔ ɔnyɛ mma ɔbaa a wɔno ɛma akora nofoɔ baatan no san so na abɔfra onni mro ɛyɛ mfisia no edu ɛde ɛkorɔ no aduro yi ɛnyɛ ma no aduro yi dwumadi a edie anase tii ɛkɔ nipadua mu a ɛboa ma nkɔboa no ho yɛ den ɛsɔre kotia yarewa ahodoɔ nyinaa ɛwɔ nipadua no mu na afei so abɔ nipadua no ho ban ɛde afi yarewa ɛnso ahodoɔ ɛho na yɛne ɛwɔ akyemɔdan no yɛkɔ ɛyɛ nana twemasi drugstore Amwafo Pharmacy ɔkyene ba drugstore Kennedy drugstore na afei akwakɔgye de afiri hɔ yeso ya wɔsoa duro no ɔse Bra Joe drugstore wagye bebre de agu hɔ Bra Yaw drugstore so agye bi de agu hɔ san so na Bosome Pharmacy so wɔde wagye duro no bi enso de agu hɔ afei ye ne ɛwɔ akyea se yɛkɔ Ofa Yaw drugstore afei yemu bi so ɛbɛkɔ Bra Mike drugstore na yakwakɔgye bi ye ne ɛwɔ Kede wɔse yɛkɔaku Amwa Pharmacy ɛna wɔse yɛkɔ na yeso yakɔgye duro no bi ɛde efiri na timi enso aboa kama na aduro yi ɔbɔadeɛ ɛnam Dr. Paul Kumi Minta so ɛna ɔde abadwama so etiopa so ne dog ɛbɔ nkɔma 0248 716402 ana 0503 785656 na afei no wɔne Dr. Paul Kumi Minta abɔ nkɔmɔ na etimi enso so aboa wie pa ma menkɔ na afei yɛmfa da ɔbɔn kata ahodoɔ na abadwa so no so ɛmfa ensom wo yes, ladies first. Timami afia machi. Yeah, Joe, opening. Na pomo Na me adumu opening na so Oba dia daroma, opening iti, me ho ye pa. Gwagu. Yes sir. Na pom. Nyame adum. Ana pedo base na no odin. Ya na odi banku anadwo no. Wani banku. Ni omini mu na bie kama. Okay, mama yɛn kɔmrɛ yɛ ba na nkɔmɔ wɛti na afi yɛdi anɔpɔ no wɔtwe about per minute du wɔtwe yɛ matiefo ni na chimama kwaba de ba hinkan 93.3 FM so de bon krata odra badwa so na poso ɛne asi adwa no pɛyi a yɛ de ba bɛso mo ani die kwan so medin adi kwaku ɛnin kusi buadumene afia ampofoa yɛti akuafra koma studio ɛne de krata na poso no Edenam Daily Guide de Bokrata enam de beshase na Daily Guide de Bokrata na okyere say asoya wonum hwe Ghana enhumasua so edin susue bi ekoto wonum a ene aban ne dwen a womu bu oman cabinet no wom de ade bi koto wo manima ya to din gifted and talented education ye 20 afeni gate na enhihye bi onpeso mo de ba enhumasua mu ye say afi na cabinet no ade atum ye honsem kratafeto so miensa Daily Guide the Bokrata no ediaba ehun asem ewo anum sei na yesi 22-year-old Ghanaian bi waku na wofo ewo UK 24-year-old boy senzo ege wanchirim but yesi wonya finhia aduonu waku na wofo ewo UK ehun asem ewo anum sei ntie de na wofo no baako aba baako mfoni Madam Alberta Obinim yesi waku no ewo UK ehun mfoni ene ho asem
daily guide the bokrata no de aba anopai. The daily the Ghanaian publisher the bokrata no the Ghanaian publisher the bokrata no na mede to aso na snete fo so na mudahan mo amopani otua wo ma no wasre twetwetwetwe mo se sika som 3.2 billion Ghana cedis wo matua de ama kofo ahodro a eni wo mudi dwuma nti ho asam eda ha no mu se ya no ho asam eda ha page 8 ubehu se eda ho no mu tafa local government minister so kire se project ahodro bi yeah was one maso ya no hwe ne tantantantam wono obi anya ne tantam ko fasho project ahodro obi ante ne nsam firi hu na timi aboa ema ye amamu ebekwa koguo no na chese bibia aye kama ntia ho no so ho asem da na yase court page 3 ada ho se kopiem court bi a ene yase drama bi asi wodomo aseresam adan a yase obi akwakowia emrechi aponche bi akwakowia aponche nti ama court eye asere chese obi ada form aresam esiye ye ho asem da page 3 we hu court kro ene asem kro no se ne esere esifa ene se ne esikoye regional ministers ene Ghana han manta maswafo binum so abom sam sha ede ama his excellency na nada kwakufuado ene na bedi akire wo mo drip program program mo de aba drip ya wo so mo de machines ahodro mmemma district ahodro mu kwan a atete apansam enkonkoye ni ye ni ade no sa drip program no ho asem na da han ma regional ministers no bon ye aban no abaso wo ho the Ghanaian publisher anopay DMD to also the bokrata ya to din the new crusading guide the bokrata ena odi onumnyafo kojo ponkroma emfoniaba asema penyu no kan say doctor yesu defend Dr. Baumia ne bosha wahye say obetwa 11 mu no ori okojo ponkroma defend Dr. Baumia na enim say o defend ne say on kansa ana wakasa eno obi ntumi nkyere ho asem the new crusading guide the bokrata no ediaba mampeni na adodan kwakufu adon so drip nhyehyia wo mo de aba no ye no ye mfidi de ma assembly bi a wo de beye kwan no ana regional minister say nukura ni mfidi ba brikuma bi no yen sakraye yen senkyene wo upper west region akwan so panti regional minister no bo mampeni abaso ebinumu de akodu a efrase ye adwuma nanso ebinumu de emedu mbo ene adwen kwan befa so de beye adwuma ebinumu de emedu ti ho asem ene humfoni the new crusading guide the bokrata no ediaba anopai the mefa film eno no ebusia medi the daily dispatch the bokrata no ena mede etoaso na kratai edenensa mabonde enkuntabuo ho asam de nyasem kuma yase akwadi asama akoma nan a Dr. Lahaji Mahamudu Baumia epeso ofaso sachira omen apomuden samo eda ni manifesto ni hunsam nyina da so egu honomo na yase gold dododo ni koko dododo emfaso pimbia yenya afri so no so hunkuntabuo egu hanom sei ye ton busua ho asam eda hanom sa analyst bi echirechire mu sanso ana ye busa ewo krata ye nimu se NDC amanyokuo no National Democratic Congress won betimi afa nkunwa maako dunum ewo Upper East region ni mu ana wo busa anu yie be wo honti ene ekona kwape the daily dispatch the bokrata na pay ne tumunche the bokrata na poso ewa Ahenkan 93.3 FM ekuya Afrakuma studio ene etie the chronicle the bokrata ene medruso drip no ehwo asem asanso ayiniti wanum sei na wa abra mampeni ko bia no ma abankra chimpenifo ne regional ministers ni mu mpenifo ni na kohia ya obi akohwe na fidie a ode bekọ ne mansini mu no eno ene binum afrase de omode eko na no na akrata ebo amane se we die atoye mantemu fra mantemu ene atifido atoye mantemu wo mu ni na wo mu de akwa akodu
na ahyase krampo ye adwuma wa akwan so wo mansini awodro mu ho asem wa anom sei na gifted and talented education twa ne tiafa no gift no eno gate no eno asem nso krati de abache se cabinet no age atum sampa ebetumi aye adwuma ti ho asem wa anom sei mampani na nado dan kwakufu ado abo senetfo abaso se wo matumi ahwe atoto nyama manne 230 million Ghana cedis ankokwa na ababe yo manyimfa so wabo wo mabaso papa wo the chronicle de bokrata anim anopai abusia daily graphic da bokrata no ena mede toaso na nanado danko akufu adonso ena wo ka kire trade unions no ene adwadifo nkabom ku ahodro wo man mu se wo mu nso omo bam homoden de na so ya wo mu nyiro mo ho enkomo bu wo mu ne abandi omo nkoso ne abani endi nkita ho asumdue kwan so ene ne afa ha we apetre ne ho na we so ko strike we si say eya emoa ntina na dedan kwa kufu ado obo ma baso sansu tu wo mo fo enwasam eda hanum say ya kratai ede aba yese cabinet nso age gifted talented education atum enwasam eda hanum doctor ya osay adutwum so afo hwe oman sikasam so oman apo education so afo no ena hwe oman hu masuansam so education minister doctor ya osay adutwum ena no nso eda hanum a wo kasa ya wo kirekire ni nsem emu na enche hanum anso ena and graphic for no anu yo promotion enti maminja nto hanum say esoro hanum so asem no ya de ama dada gold ahodro ya de kwa amama ahodro so ne kooko ahodro ya de kwa amama so mfa so pema esanki enya firi mu no owura bi da hanum ya no so kirechire mu ka ho ensem daily graphic truth and accuracy every day. The informer the bokrata na mede to aso amount. The informer the bokrata den sama odro aba. Edikan aye mampeni abedecho tu franka ma NPP amanyuku. Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. Nimfoni danum sia onwiwi osre na ni ajepa. Kratefa to so miensa. Na asema Dr. Baumia ka o the informer muni say obesum Ghana ye papa. Obesum Ghana ye pa. Enya Ghana mpwempu de wa yi ababonten se obesum mabunu no. Osi mabunu no obesum ye pa nti. O ka che Ghana mabunu se mumma na konya monto abama no. Se oye driver, se oye taxi driver, se oye okada rider, se oye dende adwuma bi oye se adwuma bone se adwuma papa. Muna wo de mumfa tumi no ma no na oba obesum ye. Obi nso ka so obesum ye a na se emu nsem ane mu pempena de bibiri. Ho asem the informer the bokrata ena kasa asem we ye ho asem danum say owura Duncan William ene so drop CPP ena o say aba obeto no afi no obadwunu ho ye papa ansa na wato naba owura Dr. Akufu Dampare enso aba ye ba beto na afi ene ehu voters exhibition exercise a ekoso no ena papi ka ho asem se mamun koyema basabasa bia ensi moyesam betoto nyama amasomdwe edi hene ho asem ewa anum sei Western region ene yesi wo manya 100 drip equipment emfidi aban se odema abankra chimpenfo ana mansini ne atumi ede atwitwa enkronketu mpotem akwan ene nkurankase mantem akwan no yesi atoye mantem nkwan wo munya ebro 100 emfidi no munya makoma bebro 100 ho asem ene humfoni the informer the bokrata no ediaba ewa anum sei na director general ma Ghana GBC o kire say won anya sika bebro wo manya sika $105,000 pe eno ni sika o say wo anya the informer the bokrata abusia the daily searchlight any ade to aso na daily searchlight ade ensam abapa die di kan yase kwofo enya baabi na ewo nkran ene mia hodro sese die ene enya senkuma bebre tu bata
Ada me kwa me kwa be sister ho oboa wonte da ne sister bia ni ba bia me kwa me ofa ho tray so kwa me bi ko pepa bia da obi ki oso nim kura meda enti se ayaje ensam ama ya kasi ase national theater nyina ani ejai okwa odi nipa na anadwo no akwa ho ti taking over say wo mo person wonum eje national theater no nso boso enho asam da ha no mo agese krata di aba ya wo tiamu aka tim say da na koma so pa teachers ya wonum ewo colleges of education mu say sitag for strike no tintonta wo matwam apa ho sado obia ti ase aban ne wo mu akonkunyasie ehho asam kratai ede ato hanomo na yase osuafo bi no nso kire se da bi want to be metna ho embe yenhwe ha local government minister want to be metna won mo menhwe ha for project sheshe nkofo bi nsa emo wo mo nya kokwasa no nti yase contractor maako bi omu ye adwuma ye project ahodro bi en wahye wo mu so omo na watwe nsia 6 weeks omu hwemfanwe project na akokwasa na yeye esoro hono mo na ne Educate Africa Institute for so kire so mate se Dr. Alhaji Mahamudu Bamia kasafa humasuansam ho wobehwe ma ene yesi infrastructure ye school samu no ebi kura esuade wo nuase ebi ti choko so ebi ti nuaso ebi ti abo so na esuade na wo hya ho bo Educate Africa Institute for say wo mate de wo kan nso mu da opabo mu nyini ndi na egidia sande na so obi dre wa da afei na ugidie wo nimu asatu etu sakukwa enkukwa ya de aka no nimu hatu chocho ko obe ne chocho sa bo se nimu hata enti wo muso o matire nyina ne nsempa de nyina ba o matire nso se gidie pa so mo gidi so betimi aye de eno de nyankopon ata suro nkwa na ebehu na komam o mo pa de o mo nyini esoro hanu mo anso de cabinet age gifted and talented education policy atum fofra edi abehwimu osoafo no ena hwe ehumasuansam so owura dutwum da ha ya wo se twetwetwe eho asam page 9 okọ atro ne tententen agu ho wakwa akotum nchin wei eye the daily searchlights anapay ye de asi okay yate ya da mo asen so na se anura so ye monitor ne makakra ho se anura ne egbo odwa na nkasa wo odan ewonom ye main market wo ho main station okay ti eno e course wo ho nyasem ketu akra don buy so dom dia baba oh yes don be ko ne nkrum be over 10 Asia dia senyo sa ne nkrum be 10 ndi ujun so dan ko abobo bas bas ye wo abobo fo nya bas kese ba ko sa media na make say nkrum ni na make say constituency be se 3 o ene kan bo mu de o si nkuru okay. Constituency yes. Cause you do for beba. Yes. A chance for beba. Yeah, because when you na MPs ni na no mo ho bia nso kasai. Okay, ena samum. En mum de mehu sie de nipa afro but abo odan constituency na mu so mo pass. Oh, okay. But they can enya one. Oh yes, ana media na mnim setie. Ti enra ja ko so kama. No so na bo kwetu. Former MP Kasaye. Papa no sebi na adwimu do. Yes, na adwimu do. Enra Kasaye no. Megidie se de ensuo nwunu begu nkrofo makoma ehuru so. Yes, ama akoma na dwodwo. Enra oye campaign kakra. Edema eye ne nua akwasi akwa. Okay. Kire se ne 90% no. Omu nyina be ye adwumaden de aboa no. Ama ne nsaka
yes nti no na ye bat na nka mehwe se nko mu wie ye na nka bia mu mienu achia na nka ohu ama hagi bi na nka ja anka ya timi dia trend ya no pe ya sa ka sana mu mi ye oh nka no konso anka no pe nka trend gidi ka ja se aduma na sia ne sa right kasa no so ye no asa de o kasa ye no nyame ani mekure na ye kama akwasi nso dase ona bo alezi da kwasi akwa nso da na se kama ti esisi ayo mo tie sima ne sa esisi de aka ni nyina ye campaign na we house to house say door to door so a sa no ma number campaign ya semo well so a campaign dey duru ba bia na aheda na trim de no ba na odi trim de na kasa kakra oh sana ayi kan ye ona bo akwasi akwa kan ye se hanum no onka so mo nya campaign bo se ya nya campaign aha ne nya campaign yes oda constituency no ya nya campaign da bi enya campaign but 90% no secured yeah sana na o kan de but ene de ye kasa na betwam keke be fam ke campaign de be ye nya se oh de campaign de tim gas ye nya se ye be ye no omu andra omu boshia mu no o chire mse bia ye be kwa ye be campaign oh de agenda de 90% eno no one who samba bobi na buy no 90 no friends 90 bibi sa total 90 na pa bobi de bobo as a night yes and say total 90 so bibi sa ampampa ma usa butu yeah no 90 no target no say ehun adwuma ka ho oh yes ehun adwuma ka ho ti on be ye na say this for no mo nya campaign enti se bibi nya campaign ana ha so de na this for nya campaign omo so le omo se ne ye ne ya underground unya hwe underground wutie o ka oda constituency and this omo nya campaign bia wutie ayi Frempong ya friends Mr Frempong Ebenezer ya minipa oh omo nya campaign ya obi onwa bi wo mpatem wo pe onbatem wo nso obi aba wo pe on dan trafi okay see ye was any man so akro so ye hokra me hu omo ho batem ya no fie be mu na hate se omo nya na omo prapra na se no pe eno kra ni ba do se be prapra ye eno dan ko an aboabo nko an na me ga no mo ye say so mo shantade ne na omo mayi no omo ayi ni so mu ode pa am system no de ba kiti na kura enum ni jigu oh amonya campaign bi anti MPP for so amonya campaign nya nwanwa no mo so amonya campaign ide do mo odom de chemo ti nye case nye case omo amonya serious but enra hu me hu ade bi a me de ha me sa de ne ha me nya nne na me ka ho asem okay because politics na ya no Ghana ha no mu no se de wurawura nwuma suani mu mofra ni mu sisi a ebe di edem ebe ha adwene because she isi awokosu apon ni mu a mo akwa tim se mo test con student ni union bi a mo form edu a mo de aye politics eka union aye form na ya ankasa disuafo ne afa ye ho adwene na ke nyina ya boabo ho no bekomu no na de oye president no na assistant no ono ya DC ni etu be se emofra na ankasa pri bibia ma omo no na we ka we so anwo etia no mo de am politics but me dia me sra ni say fine o manyina fair enough but maybe dia me sense my yam famba senior high no ho because nya bodura senior high ni mu a ebaba junior high ni mu edu junior ni ma say ena abofra no wo na wa hyase na dia amanyosem ni tata no emwa yen enu a mo work ye o mo kukoguko ye wo dia fine e bi kura fan so mo ye day student ana mapon mo ko wuro school atade ani mu ho na mo ko je atade se no ase atade se mo ko je party atade de ase na wudidim so on pictures ni bi na France Tech for nkwala ma duru wa me tia se for nkwala omuna uniform na sin transform tade anye na ukwa kan obi be ka se na mofra yes me na make us ebi omo ye day student but if say omo ye boarding student headmaster kro na wo man kra ne kwan mo ko di sa campaign mu no wo I was here twaso if say Ghana can say ye adwuma pa I was say GS from penny for from no mo kwhye ho
obi baba so obeji nimde waso na free ni school ni fie se hwe ne so school mu na wo ja abofra no na obi ye ne campaign se abofra no kodim na bibisi a na owufo ne ba asem be na abeka kire no. I'm not saying this because of say young people for na omo san kra de omo nam town. Aye bad. Omo match nam town omo she free SHS. Entidian free SHS entidian kofata rewe no. And abrafo no onim say na na free SHS ba. Onim wo ntu na ekọ omunim say na ndo fini. Onim. Ade bu amoya ha adwene o. De adi koi ana no ayi majority leader honorable afenyo markets o kan. Well omoya no. And I make an media fine. Say you upon one man see amaye ne sa fine. Fine. But I see anu ne dia because oh na dia ko squat ade ne kura gu o. Ko squat ade ne gu o. Eno one e be hu say we student and I say we. Na wo eno an enya ya kan say school day. Ah? Enya anoma makwan. Na kwa kan obi say an na obehunu aka hwe sa de na we Ghana fo ho no ntu be so o kire me se sebsem peduasa me ti na tua so ma me nwene da enti anu me hu ade bi na se sebio ya me reason se nti na man ka ho asem e bia sa abia no me ma hunu wo na hunu ye but na me ma hu na me ka ho asem ase na me be ka ho asem wo sa ni pa ko na ka asem sebsem peduasa ka frache wa dwen nam se wo se hwehwem bi so ati ase ntu be so o kire me se me de ma me nwene da enti ade me hu se ese na man kan wasem no mane mam tim se o ene de ade da bi e wo se ye on se politics ye no hanu no se onya kasa ade ne nya wo de ni kwa se okra se wa adwen se afi de ye ana wo be hu se ya men kan wasem gina ba bia o gina na anya sa mo ye eti free SHS ba ye ya ndisi fu aka so eye ne ye ba ye be sesem wo no ye se mo ka se nya nti no mam kan wo kra asem fine no onim se bia ade na bia ba de bedi yawu. But nay, one will say, oh, said in a yard pa. A gentle person can just monk and was him. Oh, it's me. I didn't Ghana not any yet to sir. Huh? Ghana not any agent, but someone says, why do you know where was say, Wusa, Niqua said, why do you be fear? Son of some catcher. It's the other nana who had one can was and then I beck and was him. Said the auntie. Was sent Kafu. Treno cross, Bibia, one minute. Bibia, 1 minute. A dear to be cabby bitch as a quadruple home. So it means that Abby and no besiege na yebi, watching a wuku and imunos are there be an amotum 2 years. I was some Mrs. I can ya home. Hey, idea hard grenade. Huh? Someone I'm the quite chama womo said, dear you. Now we are must have a catcher. Say, my teachers for no school for now. Teachers for day. So, say, I know if I know Marcus you too for no much a child for no farm on your same moon ram of friend. And there are more politicians in the around the street. So, I had your media, Miss Adin on Quad, dear. Say, young this, you say, young people, Munyai. Moko mo ya moko ya mo politics amoko ya na munya mo frano. O maka se bi so to aba. No to aba. Anya. To aba ntia no decorate no nam krom. No decorate no nam krom. So to aba. Adi asem gredi. New voters. So to aba. Fine, what to aba be fia. Say jom de be ya ni. Na me hwe enu na me hwe Donald Trump ne campaign. Asa, nipa mpo ejina ne nchen tupe. Nipa ejina nchen. Na ne background decoration of my no so. Enye ono no party ni assenso di o. Oman no flag. Assenso di e. Ana no oboba e kan sa asem we. Ana mo dia ye decoration no. Wa hwehwa wo pesa manyokuo mienu no. Omo party color. Onya bi. Onya. Wo hu ba bi e wo. Onya. Edina pe na mo de nam. Chiraw say omudwe oman no chi. Bae omudwe party hu ni. Wo mo a wo chi. Serious o. Yes. Yes. No credit. Serious. Timo mo. Say tina Dr. Baumi about conference o wan kasam fufuro bia no. Samba kuna. Asem dada wakeka enya no. Nsem wakeka enya na no sa be kan wo da. Danfo ebi odanfo ante. Ma wa nti yare ya nchechiri. Ma ha ma soso sa wo no soso na masem kro na. Etime no mo ntena se na mo so eye atwatwafo nyiri bi nsi mo so. Na mo nya recording na mo chiche ma kwasi 24 mo. Because asem ba kuna mko ba bia mo kan. Na mo incident kamu se ko ba bia na nko address on mo issues. Fine na pese obowura mu ade. Issues ben one of cultural issues na ba.
omonye pesami nkum nya mo nya mpe yaye we manifesto ni national tin ba bia be ko bia enti ye national no oba odan ha no ma ene ye nka odan ha nsem because oba say nya manifesto ni tin obai o see youth connect yes etu youth connect that youth a omo ba ye ni enim so no omo be di nkomo so ti ase omo be ka o ha wo mo fam ene na mahama adapatwa mahama so oye ayi youth ho ahwan so bonze na na omi adapatwa e ka sen o ma ebe ye ni o diri nwa won ti ase see US on they say o man flag no dey background stage on use political party grono ashenso dey example mu ni colors party colors so mbo mu ni bi ha adwene sa de ne de because me se oba constituency am dey me expect so oba odan ye hawo na na ebedi hu nkomo fine MP my ayi boy anyum kira yen say obi I say ni we na hamo no wa address nyasa DJ boy anyum na say ya enyo say ya omunyai media sad ndem wo ho ha pa na meka no mo de ye ka pe mo adwen am say MPP de na aba ne ye ka nya MPP asam na meka me makasa always against that biginga so ahu sama amata mo ye bia me na me mfua so say ya mofra ne de SS for ne nya wo mo wonim dada de waye ama wonim enya chinchina atwan kwala no munim oh na obi di ne ba kwaso nkwaginim dia afo de amanyosem ekotata ne za we school mo no mzade they are trying to tell the student that omo to some beka che school for ne say abato odu omo ntoma NPP enu ti no mko fa omo show ti no mko fa omo show NPP atade no we say ya na St. Francis school mo omo kitchen enso to anwu gu aduane enu amom adimu enu de mo nya hu de na ko ye enu mom ne nkwada no mpɛ wasɛm na mo ntoma enu nya hu de mo connect enu nya hu de mo yemu bi na dwen adeda yemu bi na dwen adeda mo ma teachers mo sole am so nkwada na ko show matade but enkwada no ba bi enu aduane mo mu di enso to anwu gu aduane no mu no man yade am mo di mo pɛ yi o ma ka education obi amfi education data mu okoka na opam mo pɛ address we is a neutrality allowance so said and age mu neutral na mo ye na wo school mo no any say mo ma teachers for mu neutral na mo ye na any say wo school mo na ma be pɛ ho allow age mo sole aka ayi am ye politics am ye no enja yi oko atifa same thing we MP go for MPP for nie and ense hu sa it be bia ba no ma no mo di favoritism e ko ho me kusi me issue kra ne say if say politics ne ye wo hanom no kra no nka ye de ebo man no kra nka me nya problem o obi ayo fedin party na odi ka mo fei na kwa so mo Ghana wa mo Ghana atade bia se Ghana flag kra na egu omu koma fine omu di dimu bi Ghana fo na go fa party ntade hye wo mo di o makwa kodim sa ye den na ekon so na bibisi a na wofo ba afi na ade ena wo di ena ya walk omo ka betimi aba obi betimi ya be na police case na se wo kom a appointment ni na government ya be na police case so no de enye say de enti ade am ya ne nye ala wo school say you dey student kra mpo a o ma me bia no ma me mpo nya we say dey student kra de me de so apon na ko fi kworo school atade ni guo kwajo party atade ko se kodim me ni problem na se school atade no wa atade de agusu na odidim nurse ni kwose nurse atade de kogina social media esa na oye bibisa na eho na ese yaye ni say police ni na kwose na ode yesa kabon se ayi o she uniform ne de kodi ade bia omdwin se bia de kro ne nya bon se ye ha no but school for mama no NPP atade a she no modinam enso mo kitchen aduane ba bi omdidi enso to a egu nuane mo omdi eye kra na me mpese ye beka ne se MP me ko mo kitchen tatan omo kitchen tatan say MPP o say school ni pen for nyan address ama assembly no ono obi antumi address ama MP ni say oh say mpontio ha dwene ti ya besere ya manyofo no ya pamacho ya sremo eye mo de mo fanka suapon ho no ma e wo de nim se mo azi e wo de mo fanka ho o ma so ma dwebo ya sremo munya no ho
SS one me de mama mfa mama ne metra junior ho we fe ne yes he ba bia e ba sa enyo aba obi akras wo ko school na atumi ama no party atade I saw them isi so won modu isi tertiary ni do ma wiwi ho okay teacher training ne all the university no ma wiwi ho no isi o mo ba SHS no we are JHS have primary from is na akwada kitikiti chofo nya say una akwada kitikiti bi no show uniform but akwada kitikiti we show atade kama mo so the woman me na open we na watam na do achi we dey nyama sem o cheso mo yan duke busuafo nya mo amasema me concern ya abofra na obekomodu walwale tumu waja ne ba kwan so mesua de na nida so ne ba ne ti school dem wo ma divo ma ye ko sreska from nchen ye nkrofo tu kwan ko ye adwuma di o man ni twampoa no wo ko ma mo nya politics tatan say nanka ayi Trump mu yo na print t-shirts masa o mo politics ma bi sada so simple e kanim so simple eni we are okay gan you o man ayi ashanso de obi abenya bi eno kra bebo amoma na nya sika Ghana flag bi wono ohwan Ghana hwana flag wakọ party ntade koyi ye posters ne banners di jikroma abo ayi flag ene tuatua yi so jenchia sika se ye sa flag ne ayi o ma ya tale ka hu ni na nya sika keto na prayi o ma print na so o munya hu ni sa o so mbo aboden na so mo so signboard ni ayi billboard akese o mu ye we na eyeka NDC ni MPP fo nyina munyai adan adwene o mo adwon ti mu ni omoja ya kasi ye kan ya fancy media sa how ne de ma dwonto ne kese ti ya besre ya besre cause enya de a ni kwase ye so kra ti sa headmaster kro ne ye nim me school no say him for school what on hwehwem sa ma fra ne hwehwem say else you hwehwem ne atwa maso ana wo school na wo twa wo na wo kofia wo ba ye ntwa so ye twa so omo je ezi atno mo koye na obeda hu so mo ye borders ana mte so ye dey kura na sa atade sa atam odi gina won mo no wo se no di gina wo ye dedian that's my question I was just we you da kwa watade wa pon kofie kwa watade gu okope watade yes ko ye wade so ko enye so wo mo pon so mo hwe fi atade o so ko pon so hwe fi atade so wo me agbo atade na yes wo mo even obeso hwe uniform no kwa obekan mo sa order no obetun aba abetna program ase but enu kwa so de chenchen atade no ko che ne se oye MPP ni edi obi amonya campaign buni edi bibi koye me de bibi kura koye no sese bibi kwa ni say daachi bi ebia na adane no akoya NDC no akoya pani bi wa NDC bo si akofa na picture ba yes ya asumasi no ya MPP ni o na nso ada na mode nkura nso be wura politics ada eno de was here nyina ya sore ne yakasetia because the kind of politics ye wo hanom no bowura mofra no sisi ana be ha adwene nti dia koso no na gya yeso yedi nkomo bi obetimi do adwen che dia ba ma wose nkrofo person mu bowuram gidi serious go for the serious person mu bowuram but ye be bia homa na tumba ye sisi ama minimi nkomo nwie ti ma me namase anopa yi na yanto aso ofiduam ya ti kwaku enin kusibu adum no na afi ma me afia mpofo na gya mba ye de bonka ata no be som wo no ti eja so betimi de adwen chere no enso dia ba 0533898915 0533898915 e ba ye be kenkan na yeso so ye dia mawo sanso na Facebook live YouTube live so no wo ko so abetimi de akina wa adwen chere bi so ade afa ho enso so e de aba na mamenda Frimpon Enterprise asie na da romenti ene no ye ntwa kwa atentene bi asa de ya ye kwa koto eye provisions me pa cho wo ha hu bebiri wo huna no ya wo de bi aba na de de so ne se ebo no wo fam pa watete so a che se ene wutimi ko fa nyoma bia ope bia se wo ye dwade ni wa bio store timi ko fa begum na etimi so aboa se so open makoma bia bedidi a ne nyina nso no obetimi akọ na wakọ tobi enso ho Frimpon Enterprise na dwuma penti no ade se na dwuma na se etre anya asem ketwa sanse wadi papa ache na obowura na so ho de ma me pa cho weni se no ye wo eye abomu kakra so ahu ne ye wonam kakra gum
ɛna yɛde agu chance mu ne yɛbu ano enti ɛno ɛna ɛyɛ makre no mepacho okɔ a yɛwɔ Africa Queen wɔ hɔ ɔbaa padeɛ wɔ hɔ Lily no so ɛwɔ hɔ no ma okɔ a wonsa betimi enso aka bie na ɛnya asɛm keto a onya tobia ai ne boɔfo na wobɛtwa wanum weni sɛ no wanya wampasie bi no so wahu ana wanya wo mu bi no no watu bi agu so wahu na kyerɛ sɛ yɛ ne yɛkora yɛ nimu no sanso ɛna ɛba no ɛyɛ oil na anwa no mepacha no so yɛ ton bi brand bi a wopɛ bia no oba wo sabetimi enso aka bi mepacha ɛba no tomatoes na yɛ wode yɛ de agu pipa mu a yɛ siri ano yayam dada tiwani se no nkwan na wo yɛ na bomu bi a enya afi na wo bɛ hiham bia de apotɔwe ne tabia bɛ yam bia yayam dada no anse wodi so yakra bi fra ya na adekwa wode yɛ no wode ayam anwoma so atimi akɔ ɛyɛ enkan na emom twɛn me Gina Frimpong Enterprise wɔ no ma atwɛn me meba na yatoa so ma yɛnkɔ ahoma no so ai na yɛne ɛyɛ twɛtwerɛfoɔ panyine de ma National Tenant ɛyɛ Junior Ghana ɛnkasa Owura Frederick Opoku ɔbɛnyino timi ka no pɛma mo akye de aba ahenkan 93.3 FM so ɔba de adaro ma yɛ ho yɛ pa na so ɛ yɛde ɔba ade ase na sisi ano yɛba no ɛyɛ tenantfoɔ sɛ yɛkɔ ha dan ne adeade sɛdeɛ ho nsɛm ka ɛkɔ na nsɛm ti sɛ kuo baako bi so sɔle ɔmo sɛ from sɛ Young Tenant Association bibi saa na ɔmo so tiam sɛ ɛdan bɔ no gusu a na ɛkɔ soro anamɔ no ɛko no makoa sisi ano ɛda so agyina mo MPP for almost launching manifesto be. Now, so now if you think I'm be a reassuring. I they are not so any ever back a maximum for what or more. We know say a down what country supply. I want to put down apple or more or multimina down so and I say more down also. It's about an differently no the market forces work. About an landlord no was that no. On to try on bed because on family near Juma. In the next you say, Abaya or Oko out, the office over, a say a bote. Me baby. Most a dime one factory, to maybe sit down be 100,000, a dime 50,000, 20,000, 5,000 must say 5,000 water, 2,000 euro eating rating, 1,000 euro. We may actually say, come, not ya be near to my and what's the crime on bay, what the TV, now you're running high. A basana, a demand that kind of autocracy, that kind of power now, when you're swatting a crap. I'm a man for Yajuma. And then I want to swarm in Gidima, I'm a back to my ultimate photo. The answer is that MPP from 2016 to 2020. We don't want to come to now, ideas or Massa rebranding, and on Massa, upon Massa, say, and Fanasa. The Kumusoma, Omega say, and you be any to me or yet. They give me a 70%, into the Yaba Yaka, but the better the chair say. I didn't say here we are a plan, I was baby a gift to the tour, the big media and security. We got no money, so any year and a year. We have all not education and forth. But it's good to say, I don't want some there. Me who politicians be a 1 month platform or can down once an hour can have. And the income that we home. And again, I win the pattern, you win that hand. A woman like Danoso, and a damn boy thing, or praise and Costro, the agenda, teacher for bread, net for bread, capital for bread, the doctors for bread, Maku for bread, Romba bread, who be a grow man with lots of rent. And yes, in a team, I'm for an Ghana, I buy 8 million to be found. And the MPP manifesto of launching is Nanano consider we. And Shem Kuran, now I put a pizza. Now, yeah, Ghana, I did almost 15 million. Yashamu Pan, you can. Mamma say me interest. But a Baba share, that woman or boy, and a cinema. If it is said, about the affordable house in the boy. You get affordable house now, what I say, affordable here. I hear you for my boy. Sure. Your enemy, maybe so, any 5,000. That will be much 1,000 and at all. But maybe not any 1,000 fata. Make much the same at all. If you look affordable, and yet, you can yet see low income housing and at a low cost. The ABI and 1,000. Many 23 people.
Sure. Mother. It means to say, and the MPP are reassure it. Tell me about Missy Dynasty. They will okay, and get back at you. Now, what are the kind of thing? I follow about Nano, but any a buffalo, echo ball, echo catiso, echo pukwase. Yes. Who is Bakubo? You think this studio apartment, a new one bedroom, what is a cubicle. Your mood is there. That studio apartment, a year. $13,800. One bedroom, almost a year $20,000. Two bedrooms, a year $34,000. And a three bedroom, a year $42,000. The 10 be as well as never not done a crossroad. Then apart from no agent because I'm only going to compare. I almost go for a year kind of where it 203 acres, and not the number go for anybody. At the command private investor, who may sit down. Now I'm going to $1. Now we have a first one, not in that time. Nadano, you put 80%, 90%. Oh, I'm going to be and I'm going to be behind. Now I need to go to Diana. Because okay, Yamaha was saying, move 40% is Diana behind. Move 20% any rating way. Move 20% any Diana social housing. Now I'm wanting my football assassin again. I ain't assassin. Now what time assassin from my private sector, private man. No, nobody invest assassin to say. No, the $12. Anything the first one. I bet him before me. Yes, I bet you. Yes, I bet you. You know, yes, I say, look, I feel no deception. Yeah, more, yeah, come out, we have a 2 to 2 group. Ghana for like a 12 months. Yeah, because then the entries in you, and the entries in you, it's about bread and butter. It is not 1094 behind, and 15 million. Yeah, come and these forces of money. We are going to compare by Omia manifesto versus Mahama manifesto on housing. Then you are to go near the other two. I said to you, we are taking any papa. Now, you would have papa. You should be Ghana. It doesn't matter how we tag us. We are going to look at it now, declare for one person and campaign for that person to win power. No, my, the ones who are now, or better than Samia. Intimodia, Umbetimia Kase, MPP manifesto, no. To move as it stands now, no more near comfortable with it. On this is a mobile change. If you are when I say what I say. It is a mobile team. What I say. No, we will be the person. But I see. And some club now, I don't know. And if I think you go to about now, you better to win out of moon to tell me what housing. Hey. But see, Anya Shikrano. Even parliamentarians over the parliament, you more almost 50 to 60,000, 600 million every 4 years. You know, we can say, the amount of rental allowance. Now, go to be every MP, everyone go to pay no high line, and the amount of 600 million. Now, what? Now, also, honorable, no more change. Yes, matter, yes, so be as one in your language. You will be not die. We are committed home and every penny this year. But today, you should go to me at Waba. It's me high line. If you do me higher, you heard it in your farm. You got that baby at your mama, and you get the home. You say, and down a cell. You say, you don't buy. You make a sacrifice. And to social policy BIA, social policy BIA 2020, MEP for introducing a national rental assistance scheme. Yeah, so much as I wish I one crofo. Yeah, my boss, I know. Oh, we are over fast, Maba. And then we did by me, Papa, MPP, or Muguafe. I didn't hear. So, you're describing South Police as a Ponzi scheme, a scam, and make a car. A scammer, only a scammer, and it's a scam scheme. I didn't hear. Look, who's the police about? Who can say, who's supposed to have 100 million Ghana cedis? I'll be the first of him. Okay, what pounds one of my 30 million? Now, so the back account. After 30 million, one city and come up to maybe not here. After 1.5 years, I will implement it in Ophir, Ghana Tenant Union. Yes, Ophir, and my plan launch at home. And my yet was for 40 years, because just one per month to my book, I don't want to the possibility. I'm going how. Only to know that
I didn't end up on food now. And for 1 hour, yeah, it's what for me. I'll bet you share for something on metal music and I'm fast one more. And the other thing change. In the month of February 2024, in the Bima. Then you believe, say, MPP swap and the report by a year and you make up for housing. Or more of 1,492. I don't know the whole Ghana. As of February this year. Now, I'm not spending out of 30 million, we're spending 19 million Ghana cedis, and I'll get here and I'm over. Okay. Super. Put the other punch. Well, what I did, I was going to say, open the application, which are under the answer, what you want. Say the money we have for 100 and 6. The budget in here. Now, the other thing is, we brought our plan because Obama, you didn't information, yeah. But from the grapevine, every money for every time of it. Yes, it's okay. We brought our plan, almost 20,000 people, and we bear 2,000 almost. Now, 18,000, 100 and 1. We multiply 18,000 or 15,000 100 anything. Because I have what I say now. If you want to go here, I can say, no, dear. No, what you say, you need me. I have to do it. And I say before, because they admit that you will draw the national assistance. No, we never take order consultation. Yes, I'm talking. But the idea, it is a failed policy. I'm a possible. Mr. Frederick. Online said that you patron 10 on Hokaka. Hello? Online no me patron down Hokaka. I'm say a break ya. Fedia ye. Eti sisi ano na mo ankasa ne anim ansi nkonya. I mean MPP mpanyfo no manifesto committee no mama mo nkyan amagye mo so madwen kyerɛ ansa no mo de wo mo nsɛm yi ba ho. Oh, okay. Rent assistance and good year. Now, mobile problem. Yeah, a problem. Mobile manifesto and you should by it. Mamudu Omia. Oh, Jubilee House. Yes, there was some kind. They do that. Not over your heart police. We will ever buy it. Okay. Politics, you know. Let's say, showing now. Make the match show lecture and let publish it at the right time. Since January 2024, the elected boy, with the full up boy, the Ticobian fear. Hello, Margot, and more to come with some new classes. That be what I remember. I'm on you said then you who's high. That's it. That's it. Because you're talking. And then all the block will not go to the Gento. If the director is kind of saying, and people will test on a national rent assistance are failing. If the man you get to Mamudu and put them a PM was to kill with our own kids, I won't come down. Or cut up. I don't know if you are when you can't be anything. Because I feel it. You're young for so. I see. So, I don't tap it. You never respond. One campaign that has a young in the day. They're not going to and I have very big at them. But you're going to Dr. Mamudu has been a no Ghana. No, can't rent assistance to him. Come on. I'm telling you, you have 15 million in Ghana. We have people at the moment, and then we end this a year better. We don't know. Mamma or her Gamma. And about her Gamma. When you begin in your brands and you could share that. It's not for me, and people in this organ have it's one in a day. One young go forward to good money. It will be fed also. Let me get there because of the I can give them a educate them. You see, yes, you should not talk about. I put you you. I believe in the truth. I'm up on your day. Okay. Okay. Enti wenu uma ye nyanentia me ba o. Uma ye nyanentia say. Ora Frederick utie me. Yes. Uma ye nyanentia say MPP fo emu ma omo a copy of momo ideas and which is or de show manifesto ni ma bebo. Okay. Since January, you people documents here. Who won't get a motion? You have a for.
you but we office Oh, sir. Oh, we do. Because we need respect for Ghanaians, and you protect the one you will vote for them. Your conscience in you. You can never 15 million so they can't themselves. They are not what they are. Make much your letter. And you turn a time of me, and I turn your time of me and every year. Who will you go? The best press conference, your chama, Mahama, and Lydiaba. Your man, Lydiaba, one day. Your command, Okushan, your call, a woman is to show. Okay. I can ask them trouble. Yes, I said, don't Mahama, and you call us on. Omuti, Aseman, Omuti. Now, what over I just show me the festival? I saw the catch of Pimpline, window, the best of photo. You make declare near company, market to market, the 50. You see, enti now so say one mpanyufo ni bia o say yo one mpanyufo ni bi so o mo so predibre yi bi wa me nya ntia se ba o mi ade mo de mo nsam ne kwa no che so man bie pro no kwa no maje NDC fo de o matima miti wo mo alla ne wo mo keka ka ho no so de obi anya mba yo hu ana mo so mu nya mfa akopin koma wo mo Okay. Campaign. In Ghana housing, national housing campaign, national housing campaign. You will launch next month. Yate. My home, my vote. Yate, my home, my vote. Up, oh yes, young Adano. Untie, Adani young na ye haibi. Eti young na ye nim yaw na ye komuni etiase, me metiase, enda jina ode kasano. Nyamia nim nukure ni metiase because ya se wuti wo mamu na ho kyerɛw wadwuma asɛm kora nso so a ne yɛ taataaw wonya baabi ade utiri bɛto kora wasom bɛdwo ɛkɔba ne sɛ yɛ ahometesɛm ɛnti ne yɛnyina yɛbɛboa sisia ne deɛ sɛdeɛ woka no yɛntra se ma amannwɔfoɔ no sɛbisɛbi mpɛduasomɔmfo yɛmɛdi agoro biem nti no yɛnyina bɛhwɛ ne yɛaboa yɛwɔ atwea mu yɛtwɛn nti NDC-foɔ so deɛ ɔmo deɛ ne baa ne yɛahwɛ sɛ ɛno nso ɛmu yɛ anaasɛ ɛmu nya a ne yɛho deɛ yɛnya yɛbɛtu anammɔ no afa no pɛ ma yɛna ase bebree. Amen. Opinion ne kwa yutwe nkomo yi ono General Secretary de National Tenant Union Ghana Owura Frederick Opoku no dan ho nsɛm no kana na me anu kure nia wanto ubo ase a wobɛka na be wi akyiri no wanhwa na wonam akyi na o gya to ankrofo cause ya na ya hometesem sɛ wobɛkɔ adwumam na wayɛ adwuma bosom ya so sɛbisɛbi kafracho wadwuma wura nyɛ sɛ ne tirim na ɛdene sɛ ɔno no mama yɛ den ama yɛde to ɔtaata no light bulb ni kom kyɛ sɛ eti ɔno kora ntimi nso ntwa wo ka katwa no ɔno ade ma wo no onim sɛ sua ɛno so kora si obenya sɛ ade ama wo no ɛyɛ ade yɛ ahometesɛm si wanhuo na wo sa ba fie nso so abɛpɛ baabi ada na wadwodwodwo ho a ɛno so no efie wura si wo kɔn so light bulb ɛno so ɔde taata wɔ fie water bill ɔde taata wɔ fie ɛdan ka na no so ɛyerew eti ɛkɔba ne saa na efie anyaw adwuma mu anyaw o diro ho anti ase se wa hu eti na gina ɔde kasa ne de saa na wa hwɛ bɛba no because ya rewusem na sam no so a wɔka no me ne yɛ adwene de me dane se ɔso ɔmo nya amanyɔsɛm ai wa hwɛ wase tremu a no akɔto aba saa na wɔse Ghana nke yɛkɔ no but minim ebi mu adwene na no wodwene ho a wontia sɛ media me yɛ pipi ni a me yɛ pipi me yɛ ndisi ni a me yɛ ndisi me yɛ CBP ni a wode ɔyɛ me dan me se sam adwene wososo bɛkɔ mu kura de wode tɔ aduane adi de wode tɔ aduane adi kura no ɛho ɔden ma yɛ kɔ na wodi akyire na waba fie kwa wonya ka preba sempo ataku mfiri mu na wo sɛ nipa yi na sɛbisɛ bempɛdu asɛ yɛ nipa bɛn sɛ wonya bibi firi mu deɛ a fine
fair enough media no de wodi amanyoko bi achi na wunya bibi free mu ma wasekyere mu towa eye eno kura kwase mark wo ho se wo kwa na wudidi wonka wunua no mo eye bone de na so nya so ya nya so nya kakra free mu eye but mu amudi akire yi hwe ebi mu na si training for posting ye biba ye you say for 2024 de 2024 yi obi wa 2023 yamani bi wanya posting ko 2020 ni to aso di party na chi udi party na chi udi ache na di akire sen yan kai protocol bia ba udi awunya bi police ba ye yan fa usu party udi akire da bia wo kwana wo ba ona bu yan fiu immigration for di ba ye yan fiu ye teaching yi udi ba ye udi yan fiu na media ache na megeden ye obi anu on mo dwadini bia no bedi dwa so mo ka o nti amanyosem na ye organa eye business etu di ache na wo boka e wo se wa dwen ka bibi kira wo tu hufo eti tenant fo ne de nyina no be ya adwuma na bom ya no mu nyina be ya adwuma na bom cause me metie dan na me han dan na me han ana bosome nsoma sabi amanyoni bi nsani sika ma me sai kofiji kotwa dan ne ka ye efiewura mfa lad bem na me ma ayi ye ka ne sai amanyoni bi nsani takusi mpo ama me sai mfa nkotwa ka yes adwuma wura ya ana adwuma wura so ye so ato de tata no ye de lad be sa tata no ye ti ya basa so tromie no be mani han Ghana first. Yes, Ghana first. Baby a Ghana yadru no. We babuna mo ani na ho. Me yemfa onye nkru ntudwuma ni biem. Anopai na me wo eye Frimpon Enterprise kura kachi. Na yekodi nkomo yi. Ti me yentoa so ho. So da so gina ho de mo aya de yentoa so ye ni dwane nkoi. Eti na yegusu a ye tontosi ibi. Ntosi ni me pa che wo de di agu pipam. Na ye siria no na ja. Enu se ni ayam dada tuto ya na pepa isi ano wo de aye onkwan na na se wabomu no so awie na enu akiri so ye wo mo e wa ha so anwu o tuto to atosode ne nioma na tuto makoni jede ni de ka ho no awo se woto mu ni bi kosi wo e mo no e de pa ne tuhwa pan so enya asem keto akora me pa chaw ope eye bag na ye benya bi de amaw sanso na wo pe de twitwa ye de konkotwetwe anan so a e bia metoka baako cap mienu cap miensa ne nyina no so ye ben stadium ma me pa tontofe no ani biscuit ne nyina ne ton bi enso hon manya asem keto miloni ni do ne cowbell no nyina no ye ton bi enso e wa ha no mo ne pa chaw de na pe kan ye fama na mo a ye pa de ye de ye hunam na ni ye ne pa chaw ehu hia pa samna bia wo pe bia do de besi unuoma de ene wudi bedware so ahu ne nyina no ye obi wo ho washing powder ne nyina no ye obi wo ha no ma eno so no onsa betimi akabie eba no eye adesua so FM a yaba moje de nwoma amofra no betwetwere mu enso so e de aba eti exercise books ne notes books no ne nyina no ye to bi A4 sheet ne nyina no ye obi enso ha no ma enye asemketoa ekranti bo modern ne pebitom pacho mathematical set ne to bi pen ne pencil ne nyina no ebi e wo ha no mo na de de bayi ye hu yie de besiesie ho ema no muntie me pacho kwa afikyire na obu sa wohia eye sanitary pad na wo de asiesie ho bebre e wo Frimpon Enterprise ko na ekotobi enso e ho no mo abofra no so wohia diapers no so ahu mofra no hia diapers no ti tobi na osabio wo de asiesie abofra no ho na noma so atimi akọ eye enkan na yen keka na yen ja edanse ho noma so ewum esan se Frimpon Enterprise de eye amanfra wo yeton bibia bi frefre mu saa enti hardwares no so no yeton eye padlocks no me pacho no eye credo so ahu ye de topona no oba won sabetimi enso akabi na etimi enso aboa touches ahodo no nyina no ye obi enso e wa ha no mo de obe charge ne de won charge ne nyina no oba won sabetimi aka touch ne bi enti eja ye doom light na no aso wa de na de hwe kwan mu na aboa na akuafo so mo ho
insecticide ɛyɛ spray no yɛ obi ɛwɔ hɔ mepacha no yɛ fidie a yɛde hwɛ na yɛde nso so ɛboa na nneɛma nso atumi akɔnkan kuafoɔ no mutumi tobi na mude nduro na gum na mude agu nɔbaeɛ no so na atumi aboa ma nɔbaeɛ no so asodɔ so mepacha yɛwɔ nku nso so wɔ hɔ ɛno yɛde sra wedeɛ no ani so ahu na ma wedeɛ no atɔ so na ha nku bi a wopɛ bia no ba wo sɛ betumi nso aka bitia no ahyɛ ne so ɛde ama me kama na wodu ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ Madarina Hotel Achim Oda mepacho wamo asie hɔ no ma Grand Floor hɔ no mo ɛna yɛwɔ no se no bɛfrɛ 0244 897525 ana 0206463953 ana 0242 111236 na afei no wɔne Frimpong Enterprise so atimi atwetwe enkomo kan na sɛ ne nso ɛsi abɔ mmɔden anei yakɔfa soft drinks no ɛnso de abampacho adɔkɔdɔkɔ de emu ɔmmerɛ no yɛde bi aba nsuo ka ho enti ɛba no ɛyɛ o birthday no a party na ɔba bɛyɛ no no ato nsa de afrɛ ɛyɛ adehyeɛ de mo ɔmo betwa hyia a ɛwɔ sɛ utimi bɔ mmɔden na nya drinks bi de serve wɔ mo woyɛ no ɛnso de firi hɔ de ma mepacho wɔ engagement na ɛba so no ɛna afei so no ɛyɛ wedding no ne nyinaa na dɔm na ɛba te ɛwɔ sɛ wo ma ɔmo akɔ aba nsuo na etimi abɔ ama nnɔma akɔnka mpacho yie na se no ɛwɔ sɛ yɛnya nsuo a ebetimi de ama yɛ na hɔhoɔ na ɔmo ɛnso ɛba begya yɛ na pepe yɛ ni ase nsuo no na etimi abɔ ama nnɔma akɔnkan eti wopɛ ɛyɛ drinks no ɛne nsuo no bia wodu ani ɛkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ mobile JN Bank dan no yɛne ne nyinaa ɛna ebutum a ɛnya asɛm ketewa saa dan korɔ na so na Star Electronics nso so ebutum bie yɛbɛn ɛyɛ NIB Ghana NIB Bank no ɛwɔ Achim Oda nti ano ahyɛ ne so ɛde ama me mepacho woyɛ no firi nso so a ɛba no ɛyɛ electrical items no ɛno so yɛ tɔn bi ɛnya asɛm ketewa eti ɛba no electrical cables electrical bulbs ɛna afei ɛyɛ holders no yɛtɔn bi ɛna multi socket ne nyinaa no yɛtɔn bi ɛnso so ɛwɔ hɔ ne mo mepacho ɛyɛ fridge guide ne nyinaa no yɛtɔn bi ɛnso so ɛwɔ hɔ ne mo na ɔbɔ mmɔden na aduani ɛnso akyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Liberty Lane hɔ yɛne ɛyɛ Akɔ Nana store building no ɛna edi animhwɛ Akɔ Nana store building no ɛna ɛne no ɛnso di animhwɛ ɛwɔ Achim Oda ɛno yɛ 0244 897525 ana 0242 111236 na afei no wɔne ɛyɛ Frimpong Enterprise adwumawura ɔdi papa akyɛ abusuafoɔ ma yɛnyina no so na yɛna yɛ ho emra sisi a yɛba na afei no de aka akyire nyina so ne ahwɛ na yɛde asom sɛdeɛ sɛ na ɛfata ɔdaroma ani de no obuo kwan so nkɔ baabi a yɛtwa ho sima yɛba sisi a 3.3 Achimabo, the best in the East. Screening. Draw your fee in collaboration with Semako Tokodishia, Yafrano Commando 1, so Consema, or no, and no, that Hebaris Funina, one I draw your fee Hebar Center, every couple at the screening at the Abba, Yadia Bank and a Habo, say a hypertension, stroke, and the water faco, Untimi sorry, and answer pressure, diabetes, Yadia Bia, and what you did more, and the water faco, now one numbra ankle, bra screening, now your show, now Yadia be free wako, say a yes soon sumudia, and a habo, and I say this war, commando show anymore, yeah, how be or back at the action, and I say, Ebia, who go as a fee, Namutimi, Eddie, Bravesia commando, I will do your fee about Senka. Now, yet you want to man from out, now go do, and I say, what yes, a former yen to Nadia, and your commando 1, or by young Kuna, I'm a go to no appeal, and want to meet Eddie, maybe so if you're there, and then and the program no airbasu, I will do your fee about Center, appear nim chance, a walk, and a becoso, ye real swa, ye become Kurunkurahos, it's a what and can, I will be beer, now one more every year. Oh, I say, Bisabia, who bet me a friend, 0243 064090, and answer 0599 419321, and drew your fee, and it's a Marco Tokodishia, come and do, yet the screening at the brew. Hey, Jack,
Inti bookshop papa say what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Wuken. Say test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia efa adesua hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabekabi. You will book no any free crèche, ecopium tertiary institutions in Engina, and sorry, offices. And now what be bookshop kese and I will pay books in the Gumwa. Also call on one sa ebekabi kai. Nation and song say ye turn in the doso poom sanso and I will pay back on sa ebitumiaka. Akim Odan Supermarket, yani GCB Bank no and a D and shady moon. Freying was 0244 293632. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Hey, Efia, me who watch papa. Bra, nanse yade ame yade ye. Enya odunfo bi na che me kumi herbal tea anka sabre adibone. I don't when I can want me na. Ebia. Kumi herbal tea de eboa ema enkwamo ni paduam gyan na so ye. Na senya hoden akutie nyarwa hodo a ewo ni paduam. Eye tea bag anopa bia oyi ba ko de tun so hye mu a minute be se du ekosi dunum entem no na wanom. Enwure nso saa bra wode de wi a wo koda. Enipa do pi ananom kumi herbal tea ni bi a wodi ho adanse. Oha hodo bi e woni paduam no. Kumi herbal tea ebe afi ho ama. Hyano nso se oba pemfo obi o makoda nufuo ana akoda woni mfrinhia edudie edre wontimi enum bi. Obenya kumi herbal tea ebi ato e we bia oton nro ahodo. Kumi herbal tea Yesumo Herbal Center ensano adwuma. Dr. Paul Kumi Minta daso ya no. Obetimi afre no e wo 0248716402 0248716402 ana 0503785656 0503785656. Kumi herbal tea ana eye immune system support. FDA age adwadie nkratoi atum. Nana KJC Company Limited. Ekwoba sempenemo. Yenimu ani yenimu. Ewa Ghana ha. Eba na densi huni amadia. Number 1 company ya ubi abodi. Nana KJC Company Limited. Ekwoba sempenemo. Eba ni se iron rosa. Say 10.5 mm. Edi kosi 16 mm. Cement no. Brand be na ope. Type bia ope. Wudi weni chiremu. Ewa Nana KJC Company Limited. Say 32.5 R. Anase 42.5 R. Wudi ye juma. Ewa den. Emprego na upana. Anase upe binding wires, roofing sheets, say yellows, galvanized, aluminium, and a roofing sheet be open. And an KJC Company Limited. A Kuba Sempre Mono. Yatunto Yaniman Bakumaku, Yasansu 2 Adimamua, Webiamo Shopsa, Mopesania Menakogum, Aquacoton, anti contractors, Mercy for any more Munyasika, Upesamusimudai, Nana KJC Company Limited, a Kuba Sempre Mostraye, and a Chasamudi Munitre, wouldn't never need Quechia, Yadi Quadimo, where Priamantemu, Akimo Danin Patim, Nana KJC Company Limited, a Quova Sempremo, Ewasene, 1 year Kim State University College, and a bunch anymore. Fred 0243 304101, Sanjinibium 0243 304101, Nana KJC Company Limited, a Quova Sempremo, Yenimu. Draw wages many more than send me to my for bropa. Make sure Hunchu capsules. About the wire Macana the Kayanu. Hunchu capsules are one more and try my prostate and Yakasima. Or more for Modon Tantem. More Modon Sonsua, Nemuya, and as a Muntimin Socra. Vodo Sosa de Musiciano. Obuana Johnson, Crema Pibian, Naya Beseno. Obiso on moi. Joshua didn't tend one can hook on Yadusogun. The business on cry to chase Simon who were whom we are and Hunchu capsules. Minianoma, Yamani Hunubaku, Yafichi Chromusum. Namisay, Araba Bazen pills Ajimepa, and to make Formamo, Sawuka Ficha, why is it Miriosa, no who made say, a toda beer, emergent to be bappy, dodo, and now class be a chessy, a busupadia and macra, emergent to be new more for sunny, a toda, or Quampun, not so no Canibesha, when only a Fichicromo Hound Kayina, a wardrobe, and the Araba Bazen pills, Araba Bazen, and a Bama, why your best Simon or Pesawin. Our down call LB Amuafu, the Netrumesi, Kennedy Drugstore, Well Green Pharmacy, Mama Doris was sent for Sue, Francis Mesa was sent for Sue, Frank and Daughter Pharmacy were a Sukuba of Ben Brakwa, unable to afford Kurumpe for 0504-906665 and 0545-906665.
Amohe, Best Man Capsules, and Yasa Pajamuno, and Mianino, and Nutaino, and Habamano, Yasai de Biakahu, and Memoya de Papa, Omwani, Chirebay, Nabema Chrono. Best Man Capsules, the secret, they say. Best Man Capsules, and a man no more, say, yes, me for more. Bema Biaman and Sankabi, so Sisinayoya, and the new Best Man Capsules, who rubber beer to Nubianaya Bema, Bisasa Ope, the new Best Man Capsules is Child Herbal Center, Amwosuhum, Hamza Street, and Akofa Best Man Capsules. I say, Simu Kinafu Frediaba. Say, the confidence crab peja. Nemanwe, Obian to be commanding Kumu Ewofi, Bema Nija, what to no Banu Sufili, Pedro Bito, Akimoda, LB Amwafu, Oxiniba, Kennedy Drugstore, always, Chumesi Drugstore, Kufisco, EK, Simai, Otazungu Junction, Masari Drugstore, Nkwantanu, Kuforidia, Beno Pharmacy and Delight Pharmacy, Kede, Martin Kumi, Accra, Repash, Nana Buache, and his workhaver. Oh, Padua, for 020-8288-099. MMA, when you miss it, Yenny, Nanebo, Kengenga. Abisuafo ya sanso amamo akwa babiem adamase se mochen yen na yede asedan so koma ye na boafo sanso madaroma nya wo mo a enka eja omaimu ebete din ti omadaroma nti na omabosimpe ni apa na eja ye gina so ne do omaimu enso ensem ede asomo yede asedan bi ekode ama eye offer na offer no mepacho eye oye asase ye aduru eye organic fertilizer and ye boa papa ebi musu se eye organic farming aid ni nyina no kowie ewo eye kwankro na so na wadaruma we no eye HJA Africa womo ne eye CSIR4 and aka banchiri ma womo de offer dri e de aba boa ma ene ensase no chese eye iye pa ma no ba ye no so de asase ni mu a eso doso Emmanuel so etimi eko eye enkan na mepacho adrei wo ye wiye no ene o se adidi ebeboa na se ebeboa de ntino de fa kwan ne so ema eye won ma waso mu hwemu nyina titumo enso ehwemu Ministry of Food and Agriculture for ajatum sampa adrei ye droma pa ebeboa kuafo papa sanso na Environmental Protection Agency for chem sampa ofa ne kwa asase na se a eboa ema asase no enso enya eye nuane ahoden ema no so boa ma enei odi bibibia ahya asase ni mu a eno so etiminya ahoden eso doso na osiwe no akuafo no unya eye 1 liter no offer no 1 liter no a obetimi de aye asase be se eka mienu na odi adua na baye na manobaye no so etimi aso na mepacho akuafo mu a mudua eye no baye beti se ebro emo banchi ene eye entosi no jene ene de eka ka ho no ye watermelon granot no ye di nyina mo amudua bayire ni nyina mo ka ho mo so amudua be chese minim eye aduaba kora wudi ho adwuma wode offer no fra asase no na wode aduaba no ehye asase ni mu a ye beka so aduaba we de enye ye etibo moden ma wonsanka offer no esoso ebi na ne buofo pa ne buofo na opeduduo mu a wo be gbo moden na woni eye HJA Africa abonkomo ewo 0257315132 0257315132 na won so etimi ahwe aboawo na se uwo eye oda empatem ya no ma okọ oda me market won mo no Tales and Details Agrochemicals o kwajo de sanso na won mo wo abenase won mo enko eye orura aje ho Mr. Aje Agrochemical okọ ma sabetimi enso aka eye offer no ebi sanso na Farmers Home Agrochemicals ewo asaman kese dwom ho okọ sabetimi aka bi mepacho ahoto agrochemical enso ewo achem odan Biscay Agrochemical ewo achiase ko nekwajo de Magina Agrochemicals enso so ewo new abrim okọ ma onsanso betimi aka bi sanso na Francis Agrochemicals so wo eye abamu okọ so a onsabetimi aka bi na etimi enso abo ye party offer ne de ekuafo nyina di atuma wamode eye adwuma na eboa wonem so papa mu di so mfaso nya asem ketwa wonte ya yedi nkomo e de akyerew apomden mapa
yade hu hia papa ma yade enka wonto yade mpa so sabre yi mu nya sabe ye mobo papa sabre no memu aye tawe yi ye hwan enko na ade kura akokra hin na wunya na yasan so dibi abrew ti ba modern na ekọ Jubilee Hospital na wonmo hye na omo so emonwura ni padua ni mu ehunu yadewa akodo apese gi ni padua ne boso na wonm entimi enso emwawo me pa cho hye ne soma me se Jubilee Hospital wonm no okwa ye mpon ye adwuma da mu ni nyina don hwere ni nyina so okwa obenya obi ama na hwe se de ese na efata ye mfidi o wonm de hwe de padua ni mu ehu ba bia yade no enso ehye na yetimi enso ama no aduro na kanehye no se ya hwe wa wie no ekoba se wose ye de otu aduro so a ye ntwere aduro ni ma wase kwa abonten koto da bi ye pharmacy ni bi wo no ma ye babu awura ho na afi aduro bi a e wo se doctor ni ne hwe na wonsa kan no so okwa ahwehwe anom no wo be hwe na saa hyehyɛ no so atimi akɔ kama de amawo na enu akire me pacho wo ye oba na wa fefura bosome nkura kwantu no ukogya ho de ahye Jubilee Hospital fonsa na ma hwe aboa se de be ya wo be nante bosome nkuru no mu jojo na wa wo brem so wakɔ awo so awafa ho afa oba asomdwe ekwan so amani o man so atimi akɔ eye enkan na ye wo theater ho ɛhɔ no na me pacho plan ano ye den ye se pra we die yi se ye den sekan ehoma ene mpanye bi wurawura wediem ekoba ne sa na ye gya yem hihie me pacho Jubilee Hospital wona ma wabai ayem hihie bi anim ye be ya ma wo be wie no so no kra no enye wo na akwa kodi nkoma cho bi sei ya ye mi operation a obohu se obi anu a obehunu mpo sanse ye hwe se ye ye operation wi ankonya akire ya obi a na eno so efiri wona ma me pacho ye de aniyade ayaresa bia nso de aba eno so eboa wani osori ye eprusuo ɛhɔ ma na ɛso ɛyɛ wisiwisi etimi yɛ kɔ ne pacho nipa ɛbɛn wa unhu no ɛyɛ haw anase chimato na aba wani no ho fa bɛdan Jubilee Hospital na wɔnom hwɛ na wɔnom so ɛmoa o sanso ne ba no ɛyɛ anumu ne ɛsen ɛho ɛnso so ayarehwɛ a yɛde na so yɛ ni bi ɛnso ɛde aba etimi pacho wo se no sabi kafrachi o aboba pepe so wahu aboba pepe so enti no e wose opese etutu bi firim na yede bi hyehyem e de ma kama se de be ye normal no se oba e be ye de ama o sanso so na koba se etutu na pese de bi hyehyem no so e be ye de ama wo enka bia be gina wanu me pa cho bomoden na ne ni nkomo ye be hwe na ya wohuru wanu mu de ama o na afesu bibia nso atimi akonkan kama eti dental clinic no e bi ho me pa cho esikyire ne mojabroso ya de no e ya de no so ekum nipa dodo na me pa cho Jubilee Hospital de obepiem we hanom a ye hwe ne aboa mo anya pomde mapa amenoma akọ eye enkan na apomde si achiba no health insurance ankrankra de ne abade ye atuma ye adwuma tuba ya de wose ye hwe okwa eni nuru wose ye de ma okwa ye ne sa pepepe enso so de ema kama uduani kire mu odan abo abokwantempo so amantra samson so ani ababo ye ho adwa me pa cho eni ye ntwetwe nkomoi na afi nkire mu kase bi aka wa akire no ye mfa nsomo 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 na oni Jubilee Hospital for so etimi atwetwe enkomo na etimi enso aboa wie pa Jesus aba nti yebekọ ne akodi nkomo mo amugusu amupusu amane mo ntwen why ko bike no akwhye wo bo Peter Price men kan cho se me pa cha ba ne dan se unu ma dia fiti ahyase kopim na wie ye one no ntwetwe nkomo na wonhwe no wo moaw anase na etimi enso so aboa amanoma enso etimi akọ eye enkan asemde wo munie no ma nyina woto na se dọọso a anase empo pese yediko jawa ye ne ye de ka akọ jawo na etimi enso aboa wo we eye free bonto ka ne yediko akọ jawo no ye ngiteku nye sempoti anu ahye ne so anopa ye de ni ekire mo dan abo abokwantempo no so Akim State Junction ho na ya bebo ye ho adwa sanso na ubowram e wo Jubilee Hospital so ane nche ho na no so no ya bebie depo ni bi enso e wo ho mo amwo eye Odanu Market wo so no ya toa mo e wo ho no mo ya ne e wo eye Suaduro ya so so wo se Apiani Junction e wo so no ya ba bebo edem e wo ho no ma ye boa ama nneoma enso akọ eye enkan achiase ahwene ase e wo so ya ba bebo awuram wo no ma ye hwa ama nneoma konkan anopa ye 0244 166937 0244 166937 and 0208 299115 na afia ni pepia sampadu enterprise so etimi atwetwe enkomo Jesus Machi am je so me ni abako de nyame adom bibi aboko me ba na me tun kana me say yes me no wa charge ade a chen so anya ni say nye ye me ni abo sha
obo hye ho nyame ya adom a hwe ni mo sure yeah ya betene nka nyame ne hene ya wa ya wie na me de na kwaso wa ha de boko o say mo fie ha boko de o nyame adom ye fie aboko bibi ade da na kwa mu fie ho so boko ye de oba ade ase fie so boko ye de nyame ase the say your assessment be from World Bank Secretary on be some assessment okay into mo na ya anopa ya on be wie na mo easy hey se me ka je say sa assessment me oba ni nyina na ogitani nsuo na ka ho okay I have my water hey samo share as a boy no asa they have prepared themselves so nti they don't want you to interfere in anything. Yes oh but you paying for that ya some ho in fact you see assessment bia emma ya ya transaka say we dey emfa ya ho nti e be feel na sika no be boy na ya boy okay and no so be do no who said the staff nyina ya ni abrea obi am person obe lose marks one and the people were almost say hey what is going on here because obi am person obe lose marks wow yeah MC honorable Joyce Ajuaje wa no so onim say na vice were around from Monday oba na okosa just to see what is going on and opa me chia na pa me chia one in the team and former MC Yamame Vic also boy you know most of the issues no be share was during her time most of them and she also boy pa reports be brave she was able to sign them until one also so boy pa boy and yes officers share officers planning enyezo obi abo adwuma engineer fiscal planning kwasam ne team accounts oh say yeah director so aja one yes general supervisor yeah coordinator for the project program nyina yakutu ya minu penyina kutu nti in fact one thing I want to say is that staff of the assembly there's one thing assessment bia ba no matter how it is yeah ya mpese e be lusu sika bia ya pese yenye sika na de ye mpuntunjuma wa municipality okay nti sa assessment here abai yesterday we took them round projects na ye nyina omukoso omso omudi omani e kohwe de e koso that was Saturday so me TBB na kusi he was talking about pipe B okay yeah road is Jamaica me frère kra na dabi enye Jamaica dabi we aha pipe ni bi so apai ho na bi na contractor na yan jama ko do pipe bi Ghana water for pipe bi na akwa say there are issues on it or say they have said the budget waiting for this na me tie pa me frère but I didn't go through I was trying to just clear and many consultant cause I know so that issue o ma resolve and there was even Natidan bi ban ho they have able to resolve that Natidan issue said the be ya meeting their far area ho and Ghana water for so they will to also on be monitor so mo ya adwuma na baby e be yi na o ma so akle so I listen to it and then I'm happy say nyama bi course so na ya na the media want to also poke their nose to find out what is going on they say aja omuna ma no mu hia no but it's good it makes it draw attention say bia wo ya de na who nim say there wo ya na maybe there are issues you say I'm happy with it I'm happy with that nti adwo de koso this is ebra na so ya bra no so send na wa wo delay me me na me ti anim ho oh sir na me ti anim ho me ba ntem me ba se me ti say o di konkonsanti na me so me ti work kan nti misra mo nkwantanum stores no yasi no foforo no misra wo so say locate ama na oba na hu say padlock foforo damu ana say obi tirano a that's the issue I just say ya locate ama want me ntua ka dia we have reallocated to someone else that's the issue nkofo no buy no that's the complaint of movies here say stores no bebiri ya local so those that ya allocate ama no so munim say they are not ready to operate we should reallocate it immediately nti sa watua na won use dia oba na yabu ani na obi timu a na waba officer beji usika I just say you are not ready and also so untua dia wo dia okura uni case untua up to now dia don't even come to the office to say that store bia ho you don't have any store there
aha nti wɔn ya ma wɔn allocation a wɔn ntua ne deɛ you deɛ ni case kura aha they are just some few people nti sɛ wontua deɛ a wo deɛ kura na you don't have any issue to come in and then complain say wo deɛ no afɛ na wo ba wo store hɔ woni store hɔ we are really allocating because yɛ pɛ nkɔfoɔ a wɔn bɛtumi a start no wɔn abiebie stores no sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛtumi ayɛ business wɔ few people a wɔn abie no you want others to go be so also pay any the amount why are you not opening it that's the challenge we are facing now and there be me come say waji or try say be wie central market na wakwaji e ho na akwa say wagita too but the issue here is this well and me can no be say they have so many ways of killing cat but the truth of the matter is you use adwunipa e wa ha now say ko use adwunipa or the same place you can't get two at the same time because there are a lot of people who are standby until you have to leave one and let others take one. Until you say, your mouse store, the best thing is my store is active. And my open our G, pack our G. Won't mean you store now all lock case. And then balance idea, those who are ready, will let them occupy, then you come back and take your money. Because since that was your mom almost started use to and I say ye store now. That was last year, October, November, thereabout. Everything now. Obi aje so on metina mu nti eno so yesre because some of those things can why you lose max and that be me come say in the secondary city no mark be obo lose bia is times the population times the dollar nti say we lose 3 marks imagine 3 times the population let's assume say Brames are population is 60,000 3 times 60,000 times 15 cities which is the dollar then you should know the amount you lose wow nti esremo pa because yen hieska aye rose yen hieska asisi so infrastructure na say yen hieska na afede ade abachin ye rose hanya how do we provide those facilities nti mommo aye na so yen hieska na ntimi emwa ye mansin sanitation menua na dia me buy sanitation na meka ho asam look as if recently there were issues about Bola and where main station ho. Yes, me ankasa makwa. The issue is on the main station. Your lorry parks in na Zoom Lion for na ye ho adwuma. Is under omo and I take over all the lorry parks. Now recently they were also having challenges with non-payment of omo salaries. Nti ama issues ba mu. Nti honorable MC Efre and omo kasai. And then the ama say omo say ye adwuma. You know, Bola no so my ball na abo peso at a particular place so I the yadeba and pennies also even though there are challenges but we have to find means and ways of solving a problem at the yadeba one share idea and beba na will be suaba that's the serious matter and and also yes re and a ball and Miss Remo main station ho so was store main station ho you shouldn't expect say on Zoom Lion work and over pre store any mama wo store ni mompra wan kasa pra store anim ne ogata no na ma sisa nwura no kekere kama na fato oho omo ba no mafa na obi wo pra wura no mo na wo be pra wura na gugata nim oh we dey misram assembly ya adwuma no edoso nti adwuma we nyama bi wo ma amoa ya eni we are not everywhere obi betma fro bibi say esi wa ha e be dey hu say esi wo iso oba ya mane assembly is actually call manso a chances to do of fancy. Minia, a juma ye one is the same. The W become say assembly no your Bible ya bakope. Dear, sa by law no. By law ya women semi is different. Oko manso they cannot use this one. Oko a chance they can you call fancy they cannot use it because the bylaw is prepared within the geographical area of the municipality. Okay. And this one is for only Brim Central. But near maybe it's applicable to other assemblies. But yeah, gazette for only Brim Central and the use. Until near my one is backed by law. And this is what praying we are aguanim. Environmental health officer be doer or samawa ye the way, marawi, and a barrel. Because yes, sanitation, disposal of refuse and waste. Yes, a person shall not place or cause any or permit to be placed any filthy objects, refuse or rubbish in any
unauthorized places. Obi timi generate wura na wasesa na de betu gotam. O twa se nsuo beto na de akọ. Na nsuo ni pia de kọ na hefa na de kọ. La me twa me hwẹ Liberty. Oho no bridge na nsuo ne da ho no. Na robbers ne ayi can objects ne ayi bottles aye ho ma. Obi a du na o complain aden na kwan eye na me say nya ya na de begum na hwan ya. Wow. Nti misre atiefo se niam bi wo ho aye ya yen kan hu se wo clear wanim clear wo de asesa wo de nin kama apra ho kama na wo de agugwetemu eno so akokọ so problem wo somebody somewhere ya de si a afa de na city authorities ya na omde agu ye so me kai se tama na ye sa clean up exercise no wutimi ye clean up exercise na obi ete ho wo twen se obi wie na wakọ bie ni store onye bi. Why are we doing this? Ada opeso ton ade ana mame nye we mfiri wonum na ye fi na me fa last ayibi ntuna ya mate nti abusuafo ye bre municipal assembly no naja ye ho no yeguso yedi nkomo na hunu die fam ne mo de nam no so de anopa ya kwan wo ho kakra Blooms ye bookshop and trading and American for them me pacho wa bofra na wo firi ase aginim die wo nwuma suamu no fa ne ko ho na afi ye nwuma no ene nkratan do hia bia do betrem ne do bekenkan koje ho efama no sanso ena ne twiredua no mepacho pen na ase pencil no ko ho na ekoto fama no mathematical set ne so ko okwa benya bi e de afri na hweye na timi aboa erasers ni nyina no ayade se ne sabetimi enso akabie na eno achi no mepacho postal colors no ye koje enso de afri sharpness ene afi crayons no ye beji ni nyina enso e de afri wonum kama mepacho bomoden na efa ne ko de onya dididuru wodum a ena maka che won fiti eye nkran totofi wani mu a preschools na primary JHS ne SHS ne de enoma bi abeboa mmom masua no enso so etimi akonkan de ama wom no okọ no ma won sabetimi enso akabi na aboa ma enoma akonkan me pacho anopa wuduani chiremu ewo eye achim odan wone Ghana Commercial Bank car park no na edi animhwe na obefre 0244 29 3632 0244 293632 na afei wone eye Blooms Bookshop and Trading Enterprise enso timi abo eye enkomo asemde womunie woso ba na beto abofra no ngumasua no eho nneoma difre ne nchen na wokeka nneoma si ani nneoma woto ye nyina ne bo no ebro 100 Ghana cedis a woseme nkanto se wo 10% discount a eno enso so enya asem ketuatu obetiso se hu waji chemu no eye edu ede afri eye adekro no ebo no eso na nneoma so etimi akonkan ti anopai yanko no mai na mofra no ngoma no yankoto ho nneoma no so emfiri onfama wo mo mepacho ka na sene se F in Cancer Roofing Company se menkancho se waba wono so eboa ama nei wo botae no wani suade so wankasa obenya ufie no na eno so atimi abam eno ntino eba no nei roofing sheet na brand bia ne type bia upe bia no wade bi enso aba na so ye a chese nya asem ketwa etibomode ne ko na ekoto bi enso ewo na kache na emwa wie pa na uye no so firi wono ma nadoa ni nyina no oto bi na no so no ope 1 inch 3 inch ana se 2 ana 1.5 ni nyina no kwa unsa beka bo pede be boda ne so ni nyina no kwa unsa betimi enso akabi waseme nkanto so de epono we ni yendade de ni bi metal doors no de bi aba okofa bi free eye China odi bi free Turkey obi free Germany and odi enso aba enya asem keto akra etibo modern ne koi na so kotobi eba no wooden doors no so a ni nyina no odi bi enso aba bo modern ne ko na unsa enkabi waseme nkanto so no achi no eba na abo ne anwea ni nyina no o supply bi etu ni di nkoma odi bi bebrɛw na atimi abo ma odan so sie no atimi akoso wano kama eye blocks no eno so ono akase twabi na agya ono so opese okoto machines ni bi wono nchen so a okwa onsa betimi enso akabie na eba no eye dance unioma roofing sheet no ene apono ne nadoa na ene enuoma hodo bi a akaka no yebekọ eye achim odan Kia station ho eno ewo Central Market na chiri ho no ma na yakoto sa no ma no ade afiri ho eba no block no so a mpacho block no ne factory no ewo Ntiamwa Hotel Junction wo ben eye ash foam depot ho etiko ho na ho nom so no ekoto eye o blocks no enso fa firi ho na fa kosi odan no wo seme nkancho se nyoma oton ni nyina no woto a wo 20-year warranty e de mawo na chese yade se woto na eni fihia aduonu e de ekra
chimato bi aba ho a wode ba na wahwɛ na wayɛ deɛ sɛ na ɛfata ma nneɛma so atumi akɔnkan o hyɛ ne nsoma me sɛ no so wɔwɔ hyɛn a nneɛma no abɛtɔ no nyinaa no wɔtumi de kɔgya wɔ kwa 024597 9311 0549799311 0245979311 na afei no watumi nso ne F in Cancer Roofing Company nso atumi atwetwe nkɔmɔ Jesus yɛnkɔ ne mprapra kyire yo me da say me nua mesrɛ mo yɛwɔ team bi a mo kɔ round it's about business operating licenses nti mesrɛ mo team no a mo ba round no mo ba won ti bibia say na wabisa mo so wo ba bi o adwuma bi a wo yɛ wɔ minister you should have a business registration license no it's a must say business bi obeye bia you should have it obi wo register from register general oba was so we register nti ehia say onye enu bi but register general certificate no that one tells you that obetima your business any part of this country but business bia obakokoye wo every assembly bia no ana district bia no ache say okoho ekoje ho omoso so licenses e wo ho nti misremo ye team no eye mia menua beka ne team na ya mo call rounds no mo ba na won ti bibia se a wo de wo ne mo nkasa na mo nkyerechiro mo the reason why a omo gi eno o ma start ne so o ma sa call round nti misra tie for say wow ye business bia na won ni business registration license a the team no on be ba round na no